Yɛde me too aduro so. Nyame adom. Within one week naa mpo, na afei deɛ ma start mehu improvement. Ah, wɔyɛ de wo baa one week pɛ? One week pɛ. Yɛde me baeɛ no, na afei deɛ na me me meba no deɛ, na anidasoɔ biara nni me ho. Mayɛ basaa. Na hwan na ɛde wo baa ha? Hwan na ɛde wo baa ha? Mepakyɛw, Nana Osei Twum Brifa na ɛbaeɛ. Agya Brifa na ɛde wo Agya Brifa baeɛ. na ɛde me baeɛ. Nti wo ba na wowɔ anidasoɔ? Na menni Na anidasoɔ biara. Na Tama na wommaa ha no, na wɔma wo dɔkta nnuro no bi nom anaa? Na ɔm dɔkta nnuro no na wɔma me bi. Woanom no saa how many Ɔma years? oh wɔma me bi but na Wonom a still na woawo. improvement Na wo biara wo mbaeɛ. starte nom saa no how many years ansa na woba ha yi? Mepakyɛw menomyɛ no na nkyɛ ɛnkyɛeɛ mu. Me But wonom a. collapse yɛ koraa po. Wonom aduro no a wotumi collapse nyinaa? Menom aduro no nti me collapse yɛ ɛma yɛde me kɔto hospital koraa. Ah, Nti ho ayɛ aduro fɛ because da a wobaeɛ na sɛdeɛ woasi ayɛ yi. Ɛɛ nti afei deɛ mebaeɛ a Nana de me baeɛ a yɛde me too aduro so no one week pɛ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 , ah, medidi, meyɛ biribiara. Afei deɛ mehu sɛ me mpo afei obiara hu me a, obiara bisa sɛ, ei, nti me na meyare no anaa? Ɛna mese ɛyɛ ɛyɛ mmea. Afei ɛyɛ obiara nwanwa. Afei deɛ obiara hu me koraa a, amanfoɔ koraa hu mpo sɛ me mpo na na meyare. Nti sɛn na woka kyerɛ obi a ebi a wowɔ saa yareɛ wei bi na Nti ɔdi akyi a ɛnkɔ deɛ na meka ɔpɛ sɛ ɛkɔ kyerɛ Prophet Joseph Mensah ni. obiara a ɔwɔ HIV yareɛ a ɔde akyiakyiakyiakyiakyia a ɛnkɔ no, ɔmmra Prophet Joseph Mensah hɔ na obɛnya n'ayaresa. Nti wobaa ha na yɛde wo to aduro so because me wobaa ha no, Nana bɛdi adanse a Nana ankasa hui sɛnea na woasi ayɛ na anidasoɔ koraa nni wo mu. Obi Ɔnim sɛ wo papa ka ɔde wo nkɔsie kɔsie no o. So Sɛnea Nana woasi ayɛ nti kama. na na ɔkae nam sɛ yɛkɔ kɔ wode yɛn nkɔmmra no yɛba a aduro no yɛde bi bɛka ho. Aye aye aye. Nti sɛ obi a ɔkɔ akɔgye bi aka ho. Because mpɛ sɛ ɔyi so ara 3 months. That is it. 3 months ni du a na ɔkɔ check up That's it. na ɔmo akɔhwɛ a deɛ sisi a aduro. Nti maame kɔdaa baako no bi. Yɛbɛma aduro wɔ hɔ. Why? Kɔkɔgye bi. Din de Yɛabarima. Yɛabarima. Dɛn na ɛha wo? Na me ho me mu dwa me, me yam dwa me, sisi mu nyinaa dwa me paa ɛde sɛ ɛhyehye me. Ɛna mebaa wɔ ha last month. Ɛna ɔma Sɛ wo din ne de sɛn? Yɛabarima. Yɛabarima. Wɔn na wofiri? Oh, mefiri Bɛkwae. Bɛkwae. Metie wo. Na wo sɛ ɔhefa na wo yam? Me yam dwa me, me sisi mu ɛne me mu sɛ dwa me saa. Eti mbaa wɔ ha last month no, ɛna ɔde ɔma me duro. Ɛna mekɔ nom yɛ. Wode me turo aduro so. Mehwɛ mu deɛ. Wohwɛ mu, ɛna ɔde me turo aduro so. Mehwɛ mu ka sɛn? Ah, okay, okay, sɛ ɛyɛ sunsum mu yare adeɛ. Nti wode me to aduro so na ama me duro. Mekɔ yi so ɛnnɛ na woka sɛ mensan mmra. Mebaeɛ no, ɛno deɛ ɛkɔ. Na baako bi ka ho, ɛno na aka. Na baako ɛɛ me ho a na ɛhyehyɛ me ne me yam deɛ, ne nyinaa ɛkɔ. Ne nyinaa kɔ. Nyame adom, ne nyinaa mayɛ free. Wei deɛ meda wo Yɛde me too aduro so. Nyame adom. Within one week naa mpo, na afei deɛ ma start mehu improvement. Ah, wɔyɛ de wo baa no one week pɛ? One week pɛ. Yɛde me baeɛ no, na afei deɛ na me me meba no deɛ, na anidasoɔ biara nni me ho. Mayɛ basaa. Na Mentumi hwan na ɛde wo baa ha? Hwan na ɛde wo baa ha? Mepakyɛw, Nana Osei Twum Brifa na ɛbaeɛ. Agya Brifa na Agya ɛde wo Brifa baeɛ. na ɛde me baeɛ. Nti wo ba na wowɔ anidasoɔ? Na menni Na anidasoɔ biara. na tam a na wommaa ha no, na wɔma wo dɔkta nnuro no bi nom anaa? Na ɔm dɔkta nnuro no na ɔmo ma me bi. Woanom no saa how many Ɔma years? oh ɔmo ma me bi but na Wonom a still mmoa wo. improvement Na biara wo wo mbaeɛ. starte nom saa no how many years ansa na woba ha yi? Mepakyɛw menomyɛ no na nkyɛ ɛnkyɛeɛ mu. Me But wonom a collapse yɛ koraa po. Wonom aduro no a wotumi collapse nyinaa? Menom aduro no nti me collapse yɛ ɛma yɛde me kɔto hospital koraa. Ah, Nti ho ayɛ ɛno fɛ akyi because da a wobaeɛ na sɛdeɛ woasi ayɛ yi. Ɛɛ nti afei deɛ mebaeɛ a Nana de me baeɛ a yɛde me too aduro so no one week pɛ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  ah medidi meyɛ biribiara afei deɛ mehu sɛ me mpo me afei obiara hu me a obiara bisa sɛ ei nti me na meyare no anaa ɛna mese ɛyɛ ɛyɛ me a afei ɛyɛ obiara nwanwa afei deɛ obiara hu me koraa a amanfoɔ koraa hu mpo sɛ me mpo na na meyare. Nti sɛn na woka kyerɛ obi a ebi a wowɔ saa yareɛ wei bi na Nti wodi akyi a ɛnkɔ deɛ na meka ɔpɛ sɛ ɛkɔ kyerɛ Prophet Joseph Mensah ni. obiara a ɔwɔ HIV yareɛ a ɔde akyi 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 a ɛnkɔ no, ɔmmra Prophet Joseph Mensah hɔ na obenya n'ayaresa. Nti wobaa ha na yɛde wo to aduro so because me wobaa ha no Nana bɛdi adanse a Nana ankasa hui sɛnea na woasi ayɛ na anidasoɔ koraa nni wo mu. Papa nim sɛ wo papa. Ka ɔda wo nkɔ sie kɔsie no o. So Sɛnea Nana woasi ayɛ nti kama. na ɔkae nam sɛ yɛkɔ kɔ wode yɛn nkɔmmra no yɛba a aduro no yɛde bi bɛka ho. Ae ae ae. Sisi a obi a ɔkɔ akɔgye bi aka ho. Because mpɛ sɛ ɔyi so ara Mede asafo a yɛato din Angels Dominion International Church ano a dodoɔ no abɔ me mmara ne sɛ akoa pa nokwafoɔ no, menie. Prophet Joseph Mensah, me na mede Bible mu hwehwɛmu, Ghana ha me na mede nhwehwɛmu Bible a yɛde hwehwɛ nneɛma me na mede baa Ghana ha. Ɛka nokorɛ ma obiara hu ne left and right. Adwuma a ɛyɛ sɛ woyɛ, bɛrima no a ne ne bɛware no ɛyɛ wo kunu anaasɛ ɛyɛ wo yere ne ɔbaa no a ne ne bɛware no. Ne nyinaa wobaa yɛbɛkyerɛ wo Prophet Joseph Mensah. Adwumasɛm na ɛnkɔ yie yɛbɛtumi ayɛ. Obi koraa wɔ hɔ na honhom bi ha no wɔ n'abusua mu anaa honhom bi nti nneɛma ma ne nkɔ so. Wobaa Bible no bɛhwehwɛ ne nyinaa ma woahu. Awoɔ asɛm na ayɛ wo problem. Hwɛ, meka kyerɛ wo pren, wowɔ wowɔ Ghana ha anaa wowɔ aborɔkyiman mu na awoɔ asɛm ayɛ ɔdadwene a, wote me nka a, sere. Wonni problem wɔ awoɔ ho. Ɛfiri wo kunu anaasɛ ɛfiri wo. Wonni problem. Gye sɛ deɛ wowɔ problem wɔ ho no sɛ gye sɛ ebia wommu wo nsa. Woatwa bra. Sɛ woatwa bra te sɛ ebia wo membu me nsa sisi adeɛ mentumi nsa ɛnyɛ ɔbaa si ma membu me nsa bio ɛno deɛ fine. Anaa yɛyi wo awodeɛ ato atwene. Ba sɛ w'awodeɛ da wo yam na wontwa bra a, awoɔ asɛm wonni problem wɔ ho. Saa nneɛma no deɛ sisi adeɛ Prophet Joseph Mensah meka nsɛ nneɛma bebree mu. Woba a Prophet me na metumi di me na metumi di aduro ka nipa. Ma obi a doctor se wo wonwo biem. Wobɛyɛ dɛ koraa wo me na metumi ma ne wo. Prophet Joseph Mensah mewɔ saa kwan no. Obi wɔ hɔ a na awo asɛm no ayɛ ɔmo problem ɔne ne kunu. Wobɛkɔm na afiri bɛrima no ne nyinaa woba yɛbɛkyerɛ wo. Prophet Joseph Mensah Kumasi kurom ha mewɔ Atimatim Taabuom Bɔɔla Junction. Atimatim Taabuom Bɔɔla Junction. Prophet Joseph me nkoa na mede Bible yɛ nhwehwɛmu. Wohu sɛ obi yɛ bi a wɔsuasua me. Me wohwɛ Adom TV a from 2016 me na mede Bible a yɛde yɛ nhwehwɛmu de baeɛ. Mede akɔ Adom TV saa. Wohu sɛ obi mu yɛ bi a yɛ copy, photocopy. Kumasi a meyɛ adwuma adwuma da ne benada nko ara. Accra mewɔ Amasaman Stadium Junction. Javers, ɛhɔ no deɛ meyɛ adwuma eh, Yawda ne Memenda. Nkɔkɔɔ deɛ yɛ Trado Salvation School hɔ, ɛhɔ nso meyɛ adwuma. Bɛyɛ 30 years. Ulcer no deɛ yade bɔne nti me se bra bɛpie mu ahene mu ɔkɔben 8 mu yadeɛ biaa ada wo so akyɛ ɛyɛ stroke woanya diabetes woyɛ diabetic patient woakɔ ame aka akyerɛ wo deɛ yɛaka akyerɛ wo deɛ yɛnka nkyerɛ wo yadeɛ bi a ɛda wo so biaa no bra bɛpie mu ɛwɔ ahene mu ɔkɔben 8 mu fa number no frɛ yɛn woba a yɛbɛhwɛ ne asaw yadeɛ ama ho atɔ wo number a yɛde di yɛn dwuma no ɛyɛ 0244 0244 58 58 38 38 59 59 0244 0244 58 58 38 38 59 59 Tigo line no nso yɛ 0275 0275 96 96 94 94 14 14 0275 0275 96 96 94 94 14 14 Obi wɔ hɔ a na ofiri nkɔkɔɔ na ɛba si wɔtɛ junction wobɛnya card wobɛba ahenema ɔkɔben Wofiri Sunyani na ɛba Asuo Sofo line wobɛnya kaa, woatwam akɔ kurom a Pampa so wobɛnya kaa, Gyi roundabout wobɛnya kaa. Obi wɔ hɔ nso a na ofiri Anwea Nkwanta anaa nso Ɔbo ase na ɛba a, woka kyerɛ driver no sɛ wobɛsi wɔ 8 mu, Ahenema Ɔkɔben 8 mu hɔ a, obi si wɔ junction no so pɛpɛɛpɛ, ntwa akɔ anim. Wɔ akyi hɔ a mfutukwan na da hɔ no, fitafoɔ bi a ɛwɔ ase hɔ no ano, wobu so wɔn sɛ wo so wokɔ nnuro nketewa clinic hɔ anaa asɔfo fie hɔ a, ɛhɔ ɛna wɔn bɛkyerɛ wo na wabɛgye w'ayaresa. Firi sɛ ɛhɔ no koraa no, woto boɔ baako akum nnomaa mmienu. Odiyifoɔ wɔ hɔ ansa na ɛbɛhyɛ da bi ɛbɛhyɛ adwuma ase no, tumi sɛ odiyifoɔ di anim mu yɛbɔ mpa etwitwa nneɛma mu. Nti obi wɔ hɔ a ne yadeɛ no koraa no, ɛyɛ honhom mu yadeɛ, odiyifoɔ bɛhunu na watu aseɛ. Ebi wɔ hɔ nso a woba nso na sɛ ɛyɛ adeɛ a ɛsɛ ɛmu aduro nso a, ɛmu aduro. Nti hɔ no, ɛnyɛ sika kɛseɛ bi. Obi wɔ hɔ a ɔse a, ne sɛ mekura sɛn ansa na maba. Ɛɛ na me ne panin bi di nkɔmmɔ ɛnora a ɔfrɛ me ɔse ɛɛ da biara metie mu o na mepɛ sɛ nka mefrɛ nka mbusa sɛ me di sɛ mekura sɛn ansa na maba ɔse n'ani nti meba koraa menka nkyerɛ dɔkta sɛ n'ani no ɔso wayɛ adeɛ wɔ hɔ a ohun wogyina hɔ atare bi a ɛhyɛ obiara na atare no yɛ fitaa atare sɛ yituma o sɛ ɛdeɛ o na ɛyɛ fitaa ɔso ohun hwee nti no mese ɔmmra na ɔmɛda afidie no so Nti yɛ a na ɔmo pɛ sɛ ɔmo su ɛna mese ɛhɔ deɛ woba a ɛnye w'adwene sɛ yadeɛ no a ɛyɛ saa adanseɛ ɛkɔ so nti no ɛyɛ sika bebrebee dabi nyɛ saa na ɛteɛ woba a wo yadeɛ wobɛnya ho aduro na wo sika ɛhyɛ wobɔtɔm no nso wobɛnya ho aduro akɔ akɔtafere ama ho ato bra bɛpiem ɛwɔ Faith Homeopathic Clinic ɛhɔ ɛna yɛsa yadeɛ ɛtu aseɛ. Ɛsɔfo maame ketewa Gloria. Asanka de bu yusu akɔla. Teacher teacher Kinsiri. Da, Nyankopɔn nhyira wo paa na nyɛ wo kɛsɛ. Yɛ ma wafihyia pa nso. Afi sisɛ na nhyira mo akɔ mo anim. Wow. Na deɛ ɛda mo akoma so bia Nyankopɔn ayɛ ama mo. Na yɛtiefoɔ so anya ayaresa na obiara anya asomdwoeɛ. Nyame nhyira wo paa na nyɛ wo kɛseɛ. Kyerɛ sɛ mote yɛn nka ɛnnɛ anwummere sɛ yɛ Faith Homeopathic Clinic. Da ne da nyinaa yɛba fidie so yɛde yɛn nkyerɛkyerɛmu pa brɛ yɛn tiefoɔ. Yɛbɛtena ha sɛ yɛ deɛ ɛrekɔ no ɛbɔ adwene nte adanse a ɛrepie wɔ yɛn asɔre wɔ no ɛbɔ adwene nteaseɛ so. Wɔn a wɔpa awoɔ ɛrenya awoɔ. Obi a ne sisi ɛyɛ ne ya kyerɛ sɛ ɛmu adwo no. Obi a wanya stroke ne ho atɔ no. Obi ɔbaeɛ Stroke, ɔntumi nkasa. Kyerɛ sɛ ɔfaa yɛn nnuro no naawɔtwe mmienu pɛ, kasa no aba. Nanteɛ no nso ayɛ dɛn? Ɔtumi nante kama, ɔno ara bɛgye ne nnuro. Nti yareɛ bi a ɛreha wɔ wo nipadua mu no, sɛ ɛba na yɛabɔ wo deɛ kyerɛ sɛ yɛntumi, yɛntumi nyɛ yareɛ no. Yɛtumi saa na no man bi ɔfrɛɛ yɛn, ɔsɛ yɛba a, yɛ, wa, wahwɛ yɛn saa, watie yɛn saa, yɛmmɔ ne yareɛ so. Nti saa yare no yɛntumi nam sɛ ɔmaa me ɛno koraa na yɛtumi yɛ ma ne boro so pa nti bra na ɔbaayɛ no so wɔbɛnya adansedie nti sɛ wote yɛn ka woyɛ ɔbaa woyɛ bɛrima woyɛ panin woyɛ akokora woyɛ aberewa bra Faith Mopate Clinic yare bi a ɛwɔ w'abrabɔ mu a wakoa abrɛ wɔnom nduro a wɔn sɛ duro wei deɛ manom anom ɛsɛ sɛ deɛ medeɛ mapa aba ɛwuo na ɛbɛba yɛ nɛ ɛmmra daabi ɛno na Faith fo yɛ sɛ wo ba a yɛbɛyɛ dɛn yɛbɛboa wo ama no ayɛ Obi wɔ hɔ a ne sisi ɛyɛ ne ya paa kyɛ sɛ ne sisi no ɔte sɛ ekuro wɔ hɔ sɛ ne sisi no deɛ ekuro paa na ɛwɔ mu. Maame bra Faith Homeopathic Clinic yɛ deɛ wo ba a yɛbɛyɛ nhwehwɛmu no nhwehwɛmu no a yɛbɛyɛ no bɛhu sɛ saa problem wei ɛwɔ nipadua no mu na yɛasa ama wɔ aduro a wobɛ no bɛhu sɛ wo sisi no sɛ emu ayɛ dɛn emu adwo buronya bɛbɛ yi ebi wɔ hɔ kasa mu ha pa ne kasa mu we no. Awɔ de na ama kyɛ sɛ Buronya yɛkɔ Buronya ase koro ntumi nkɔ bi daabi. Ɛsɛ sɛ Buronya wabrɛ from afe ahyɛaseɛ duru awie no ɛsɛ wo so wonya anigye na wode wura afofo no mu. Nti yɛbɛsrɛ atiefoɔ na wɔtwe yɛde ato ɛyɛ free screening ɛma yɛtiefoɔ nyinaa. Bra na bɛhyɛ fidie no so. Ɛhaw a ɛha wo paa no fa bɛdan faith foɔ yɛbɛboa wo. Obi wɔ hɔ sɛ ne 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 skin ɔse ne skin ɛyɛ rashes totɔ hɔ ne ho keka no nneɛma nenam ne wedeɛ mu. Bra Faith Homeopathic Clinic, yɛbɛboa ma biribiara ayɛ kama na woanya anigye de adi Christmas no. Yɛde atiefoɔ Daddy, nyinaa. yɛ papa bi wɔ ɔse Atonsu eh, sɛ Atonsu Bokuro biribi baabi eh, mm-hmm. Atonsu side hɔ. Mm-hmm. Na man ne bae, ɔbae Friday no na na mehwɛ no. Na Asɛm a wɔka kyerɛɛ me sɛ, Sɔfo Maame, Thursday a mebaa ha, mede me yere, me na ne ya sosɔ me yere mu a yɛde wo ne baeɛ no, na me yere kɔfa aduro, me yere atumi asɔre, me yere ayɛ kama. Ɛna me sɛ, ei, aduro yi yɛ, ɛna mebaeɛ maanyɛ nhwehwɛmu yi bi. Wɔso wɔn nsa, wɔyɛɛ ne ho kyingyefoɔ kakra, mine no anyini kakra ɔda a, wɔwɔ 82 years. Ɛna wɔsaa ne Ne ba, ne ba panin baeɛ, ne ba no nso nyini kama, mae panin. Ɔno nso baeɛ no, ɔse ne ba no baa, Friday no ɔde ne baeɛ, ne ba no ba ka ho atuu. Mhm. Ɔno nso so anya adanseɛ, ɛna ne ba no frɛ no sɛ, e baabi a kyerɛ me ɛyɛ paa o. Ɛna ne ba no bɛgye aduro no, ɔse daabi, meyɛ mayɛ kyingyefoɔ dodo. Ɛnɛ nso mɛhyɛ afidie. The way a maa ne kɔ ɔse sɔfo maame deɛ ɔbɛka sɛ Kumasi mu ni aduro deɛ faithfoɔ mu ni aduro deɛ na nipa korɔ no menim deɛ na ɛdi wɔ no nso n'akyi maa panim wɔkasa papa enti mɛsrɛ wɔnom duro akyɛ wonya stroke nanso so wo nipadua no mu yɛ wo du wotu wo nan ɛnyɛ yie wohu sɛ wo nan si hɔ a aka sɛ si kyɛ sɛ ɛsi ɛboɔ so Mɛsrɛ wo sɛ bla Faith Homeopathic Clinic foɔ asoɛeɛ. Wɔn a na wɔn sisi akyim sɛdeɛ na sɔfo maame ka no, yɛn nyina ha nnwa yɛnum. Maame bi frɛ so yɛboa bae. Wɔbae, wantumi antena kɔndɔte akonnwa no so, ɔda fam sei. Nhwehwɛmu no, yɛsosɔɔ ne mu ansa na yɛatumi ayɛ no nhwehwɛmu no, wɔda hɔ. Just 2 weeks, na menim sɛ sɛ wɔyɛ ɔdefoɔ. Nneɛma a wo man no de bɛkyɛ adwuma mu hɔfoɔ no na ɛboro adwene ne nteaseɛ so. Boys a ɛwɔ hɔ nyinaa wɔatɔ shirt. Ɛm, kyɛ sɛ deɛ man, wo man no reyɛ no na ɛyɛ wɔsɔfo maame. Wɔma nnɛ mɛtumi atene me mu. Mekaa me kunu se me, me, meto so, me srɛ so, ɛno nti na me sisi abubu me. Me a me som tumi sɛ yareɛ wom. Mebɛhyɛ mo, wɔsɔfo maame, mo deɛ sisie deɛ. Mo nko ara deɛ sisie deɛ nam sɛ mami ɛnka sɛ sisie nko no ɔne obi te fie na wɔwɔ ha bi aka sɛ hɔ deɛ sisie nko sɛ me deɛ deɛ manya mu adanseɛ ne me sisi sɛ nnɛ mɛtumi agyina me nan so no mawie mekɔ ano no mɛsrɛ wo sɛ wowɔ nkasɛɛ mu yareɛ sɛ wo kotodwe no mu yɛ wo ya wotumi sɛ apagyapagya Mesrɛ wo, wotumi sɛ baako koraa yɛ ketewa, ɛho nyɛ akɔnnɔ, ahi, wo nan no ahi, wo srɛ no ahi. Mesrɛ wo, bra Faith Homeopathic Clinic foɔ asoɛyɛ, Ahenema Kɔkɔben na yɛdi yɛ dwuma. Woaware akyɛ, awoɔ mma, bɛhyɛ afidie no mu, Nyame bɛfa yɛ so aboa wo. Wo period no ɛba a, wo nko ara menses ɛba a, one day pɛ na atwa. Ɛmma biem. Ɛbɛsa aba biem a gye sɛ bɛyɛ 3 months. Bra Faith Homeopathic Clinic foɔ asoɛyɛ. Ɛnyɛ ɔho kyingyifoɔ sɛ wɔwo. Menim wo maa bi wɔawo ama ne ba ɛrekɔ 19 years. But wɔbaa Faith Homeopathic Clinic no, ɛnɛ watumi anyinsɛn. Wɔse wɔnyinsɛn maa ne ne week da. Nanso yɛatumi ama no anyinsɛn atwa mu 3 months. Wɔkeka kɔ 4 months. Mɛsrɛ wo sɛ bla Faith Homeopathic Clinic foɔ asoɛyɛ. Yareɛ bi a ɛda wo so woanom aduro abrɛ no me maame bla sɛ woanya kidney problem anaasɛ mpo woanya liver problem anaasɛ mpo wowɔ lungs problem mehyɛ wo bɔ yɛwɔ yɛwɔ adanseɛ bebree nti nyɛ woadwene sɛ deɛ yɛanka no deɛ ɛno deɛ yɛnhwɛ yɛhwɛ yareɛ bia yɛwɔ Kumasi Ahenema Kɔkɔben 18 mu hɔ ɛna yɛdi yɛ dwuma. Fa yɛn numbers no, na wofa yɛn numbers no a woanya biribiara. Wo ba na wo yere akɔsi baabi a wotumi afrɛ yɛ sɛ wofiri Abuakwa mpatam na ɛba anaa baabi ani Brahafo mpatam na ɛba a, mesrɛ wo sɛ wode asi wɔ sɔfo line. Wo nso a wofiri Mampɔn ne Wɔfe so ɛreba no, si Suame runabout, wobɛnya kaa ɛreba Ahenema Kɔkɔben. Woaba kurom nso de apampa so anaa gyi runabout kaa egyina hɔ ɛba Ahenema Kɔkɔben. Saa nso na mo a mofiri Kɔnɔngo ba no, Bɔ mpatafoɔ mo ba paa Nyame nhyira mo. Mo ba a mma mo mmɛsi kurom yɛ na traffic no wɔ kurom dodo. Si Tech junction car gyina hɔ ɛreba Ahenema Kɔkɔbɛn. Wo deɛ ka kyerɛ driver no sɛ wobɛsi 18 mu Ahenema Kɔkɔbɛn 18 mu. Wosi 18 mu hɔ na baabi a wɔabɔ summer hat no wosi 18 mu hɔ na wo deɛ twa kwan anim. Mfutu kwan no a wobɛhu sɛ ɛda wo bonkum so hɔ no ara no fitafoɔ bi wɔ hɔ. Busa wɔn sɛ woreba clinic no a ɛwɔ sɔfo fie hɔ no. Wɔn bɛkyerɛ wo. Yɛnni akyiri. Mo nso a mofiri Bɛkwae, Fosu reba no, Dunkwaw, mɛsrɛ mo sɛ monsi wɔ Ahenem Akɔkɔben 18 mu hɔ. Ɛno deɛ mosi a montwa kwan anim. Baabi a wɔbɛsi wo no, mfoto kwan no a ɛda hɔ no, wobɛhu sɛ Fitafoɔ wɔ hɔ. Busa wɔn sɛ woba clinic no a ɛwɔ sɔfo fie hɔ no. Yɛwɔ Kumasi Ahenem Akɔkɔben 18 hɔ. Yɛyɛ adwuma firi Datuada kɔpem Memeda. Kwasiada nko ara na yɛnyɛ adwuma. Enti baabi Bi a wowɔ a woyare no, ntena ase mfa yareɛ yi nni Buronya. Bra Ahenem Akɔkɔben A-Team hɔ na bɛgye w'ayaresa. Nnawɔtwe yi mu yɛde asi hɔ sɛ yɛreyɛ free screening sɛ woyare anaa wonyare, sɛ wowɔ ba bi wɔyare. Mɛsrɛ nka sɛ mpanimfoɔ nko ara na yɛhwɛ wɔn. Fa no bra, wo ne wo yere ne wo mma. Mommra mmɛhyɛ afidie mu. Ɛntena fie na wo yere bɛgye aduro ba a, wɔyi number one agu n'anum na aso akɔyi number one agu w'anum. Bra na nso bɛhyɛ afidie no mu na nya wo ankasa wo mogya ho aduro na yi su na wo yareɛ no aseɛ ntu. Ahenema Kɔkɔben ɛtim wɔ ne ɛdi adwuma. Yɛn numbers no nie. MTN line no yɛ 0244. 0244. 58. 58. 38. 38. 59. 59. 0244. 0244. 58. 58. 38. 38. 59. 59. 0244. 0244. 58. 58. 38. 38. 59. 59. Tigo no nso yɛ 0275. 0275. 96. 96. 94. 94. 14. 14. 0275. 0275. 96. 96. 94. 94. 14. 14. Ɛyɛ Faith Homeopathic Clinic. Yɛwɔ Kumasi Ahenema Kɔkɔbe 18 wɔ ɛna wobɛ Ah, Kofi, wa start the assembly man. Ɛnokɔ asɛm paa. Ɛwɔ fa he. Ɔfe nso asɛm nkoma ne mɛha me. Nfa dɛm no a na ɛmɔnte platform a ɛyɛ ma. Me me mɛha. Ɛɛ mɛha. Ɛno ɛnyɛ wɔn na wɔn mɛha me na emu yɛ kuro ne din. No ano no. Ɛno ɛmɔnte platform a ɛma obi adi n'ani so adi ho kɔtu dwa. In fact na ɛnyɛ asɛm ketewa mpanimfoɔ ne nhemfo mpanimfoɔ nyinaa bɛtena ase. Ɛɛ nti mu sɛ biribi ɛkɔ so kamakama paa nti efa mfiti kɛse so akyerɛ mu nyinaa na ma do obi biara so obi biara na ɔbɛtie biribiara no. Yɛda no ase. Nyame yɛ adom a, ɛbena dɛ bɛn na ɔtwe yɛde agorɔ no kɔ hyɛ so. Obiara mfa no ne kra. Yo, asɛm de ma baako so aba. Ɔna mama akware kɛm this time deɛ ɛbrɛ no yɛ ɔbrɛ. Wɔsi ɛboa wo ne ɛta w'akyi na wonya. Obi ɛnura ɔka tó ɔmanto platform ɛnura o. Ne fia yɛ manto platform a wayɛ fo na sɛ nkurɔfoɔ paa sɛ ɛda hɔ kwa. Ɛnyɛ wo dɛ hwɛ so ni mu yɛ. Hwɛ maame ka sɛm kyerɛ. Yɛ to ma wo. Meka kyerɛ yɛ yɛ wayɛf ɛne aburotia n sɛ yɛaka hɔ no nyinaa bom baako na ɛde sɔbɛlɛ tra area ɛna me se me de me ba adeɛ baako ehia me ɛyɛ security ɛtɔ so bi ɛyɛ salutation security na adeɛ ɛmɛ security no ɛyɛ sɛ light yɛ adwuma one two ɛsɛ me si police post mmienu baako wɔ aburotia baako wɔ wayɛf three ɛsɛ menya moto ɛma polisifoɔ mmienu na wɔn ɛbɛturu hɔnom anwummerɛ bi a amokom traffic light wosi wɔ n'asɔ ɔba hɔnom a wɔn na boys na aba abɛgye wo ho nyama yɛde sika asi wo so wodu cafe masalati side hɔnom a na wokɔ ll hɔnom a wobɛhu na aba abɛgye wo nyama ɛti sɛ polisifoɔ no de moto ɛpɛturu hɔnom anwummerɛ a ɛbɛyɛ den paa sɛ ɛbɛyɛ den paa sɛ ɛyi ɔma bɛtumi abɛtake ɔba abɛgye wo nyama mm. Obiara bɛtumi. Ɛti ɛsɛ yɛnya security no a bɛtumi de aboa wɔn wɔ hɔ. Okay. Ohun sɛ yɛn ɛte borɔno no so no yɛatena ho akyɛ sɛ deɛ wɔnnim system no mu onim deɛ ɛkɔ so. Two, ma ba sanitation no communal labour okɔ yɛ communal labour wɔn na akaka kyerɛ sɛ ɔbɛyɛ communal labour wɔba bɛyɛ no obɛtumi ayi nyama no agu efi no agu hɔ but oni yɛbɛsɛ nwura no akɔ ɛkyerɛ sɛ ɔpɛ wheelbarrow so dasefoɔ no tusu no de ma obi a ɔte area hɔ biara wonya de ma saa nipa no wie a ɔduru sɛ kɔmna ne ba no a ɔmo abatumi abɛhyɛ saa adeɛ de abɛgum ne apɛ container aba abɛsi hɔ nom ne de ama nkurɔfoɔ sɛ monye na mofa bɔɔla no nkɔgu saa adeɛ wɔ ɛsɛ mu ɛwura mu a zoomlinefoɔ bɛtumi abɛhyɛ saa adeɛ no akɔ na ɛtɔ so biam yɛwɔ gɔta mmienu bi wɔ nom a baako wɔ aburotia baako wɔ ayi moscow mhm. saa gɔtɛs no ɛmu asi da bia ne fi wom Eti ɛsɛ yɛnya gota yɛtumi yɛ gota no ma nsuo no tumi furo. Na ɛtɔ so biom ɛsɛ onye obi a ɔwɔ links. Sɛ adeɛ ba a, yɛnka sɛ wobɛtwɛn KME. KME atu wɔn abɔ sɛ ɛsi bɛntwi ɛyɛ me nua. Region minister Simon sɛ mɛnsa yɛ me busua mi na wogya akyi. This better agyima deputy region minister wɔn. Ɛnyɛ ne hia sisi. Anything can happen. But ɛsɛ wonyɛ obi a wɔn kan. A obi wɔ no ma wonni ministers wɔ hɔ. Ɛnna bɛ ɔmampanin dakofoɔ di ne baabi. Ɔso dɛ saa deɛ wonnim. Me ne ɔmampanin dakofoɔ ɛnna yɛdi ne birthday ɛnna yɛba yɛkɔ ɔyɛkɔhema ayie. Me ne yɛfiri nkran ba yɛsan ba yɛ amɛsa yɛsan akɔ a Nana Addo te ne nkyɛn. Bawumia yere te ha, chief of staff te ha. Saa mpanimfoɔ no nyinaa mpanimfoɔ ba nyina ho nyɛ mu wɔ fie hɔnom. Eti wonim saa mpanimfoɔ no nyinaa nya deɛ bɛba afei na bɛtwɛn sɛ metwɛn ha. Akɔsi obi so na obi de wakɔ. Very good. Eti sɛ wonya obi wɔ hɔ links abɛtumi atwetwe nipa de n'aba. Eti agya ma nso ɛyɛ sɛ wopɛ assembly man wo ne wɔn pii aka. Tabi. Akoa bi wɔ mu kurom. Wɔsi MP mu no foolish boy bi ɔbɛpa assembly man si ɔno MP mu no. Oh. Maka kyerɛ atɔnɔsofoɔ so ɔmo nto aba no ma ɔwo aheɛ kyampɔn ɔwo aheɛ kyampɔn sɛ mo anto aba no ama no anyina ɛbɛfa ɛho adwene ɔkɔfi ase o na mka kyerɛ wo. Eti ɛyɛ sɛ wonya obi a wataba mu so a bɛtumi de aboa asafo tam meka kyerɛ wɔn a wɔn asafo tam ne wɔayɛ fo tam sɛ yɛwɔ nyɛma bɛtumi ayɛ hwɛ ade awerɛhosɛm ne sɛ ebi tumi de tena hɔ ne ama ne bulbs ɔyɛ kɔmɛtii ɛne asɛm no bulb no da gu hɔ na amanfoɔ da sum mu a yɛbɛto aba no a afei na ɔde bulb no ba abɔnten sɛ yɛmɔfa nye na amanfoɔ ahyɛ sum mu me mebɔ mekɔdu a mɛ sɛ mabɔ bulb fa asafo tam a mabɔ bulb akɔkɔsi tiri twan bulbs wano abɔ wɔnam de ma sika bɔɔyɛ wɔyɛ adeɛ Afei na amakɔ yi ebi ni bi aba sɛ yɛn hunu sɛ wɔnya yɛ adeɛ wɔ ese ne deɛ yɛn mo mmɔden sɛ betumi aboa na wɔkɔ yi bɔɔbo a wɔde agu gyɛm na wɔde ba abɔnten na bi na ɛbɛkɔ sɛ ɔda bi oyɛ deɛ yɛ adeɛ bi yɛde boa health insurance. mede ase pia dama so deɛ ɔmo ni sɛ ɔmo to aba ɛyɛ ɔmo ɔmo to aba wɔ wayɛ ɛde so aba hɔ no ebi bɛ tu eti sɛ edu sɛ ɔmo to aba na mede mi nɔɔma ne ma wɔn mo ɔmo nyinaa mra. Wode ɔwɔ tu koraa na woba frɛ me a woba a mɛmo aba bɛto aba no kɔsɛ ebi atu hɔnom memeda nɔma 6 opoko agyeman nɔma 6 enti ɔmo a ɔmo to aba wɔ hɔ no deɛ mede ama wɔn mo 0243 20 20 26 0243 20 20 20 meka sɛ wɔnto aba bɛfrɛ me ɔmo a wɔto aba wɔ hɔ no ɛna frɛ me sɛ wɔn a wɔto aba wɔ no 0243 20 20 26 wode frɛ me. Ɛgya adeɛ a ɛyɛ ne sɛ nipa a ɔdi anim ɔsɛ nipa no mmu ɔno ɔyɛ panin wabɔ bra ɔka founders of MPP ho Shantimampɔn MP Bible sɛ yɛmfa nidie ma yɛn mpanimfoɔ sɛbe akwala keteketekete ɛna ɔka kyerɛ sɛ ɔsɛ mp ni mu no mp ni mu no na ɛsɛ saa ntɔka kyerɛ sɛ tikya mu no eti sɛ wo ne mp twe ma nso a bɛɛ dɛ watumi ayɛ mpuntuo ɛsɛ to sɛ tikya mu no sɛbe obi a nka sɛ ɛne mp ntwe ma nso o dabi ɛsɛ obetumi akyɛ no na asɛm so ba anaa nneɛma pa bi ba kuro no mu a ɛnam mp so ɛna ɛba ɛne ɛɛ mce mce wo ne mp yɛ aka ɛti woka sɛ ɔkrataa kɔto no anim sɛ yɛpɛ puntudwuma de aba kofi ase a na wo ne mp yɛ aka sɛ bi wobɛtumi asan hwɛ ɔhunu sɛ meme nipa wei sei ɔnabo Michael Dusɛ Bonsu former assembly member ɛ ɔkɔ yi ɛɛ wɔn na ɛkwan so ase chairman ɔwɔ ɛɛ ɛkwan mɛbɔ n'aba so paa sɛ eduru ɔno wɔyi ne wɔn sɛ wɔntumi nyina obiara akyi. Mekae sɛ metaa n'akyi wamena kɔ four times amanfoɔ kɔ sɛ na menyina ɛba wɔ sɛ wobɛgyina mfimfini sɛ ɔnka sɛ ɔkɔdi wi akyi ɔkɔdi wi akyi deɛ but wo nipa na wɔte borɔno no so a wɔ no ɛna wonim nipa wosoma na ɔba ɔbɛnyasafoɔ yɛburubɛ yɛburubɛ ne nka n'asɛm na mmom m'asɛm a meka de nhyira ha yi memmɔ obiara din na mmom si kofi ase atɔ no so monto aba no ma ɔwɔ aheɛ kyampɔn menim obiara ɛna akɔ ahemborɔ no mu nso a ɛyɛ yakubu yusuf aka striker monto aba no ma no asɛm montoma yɛ ankroma yɛ ankroma montoma no woduru wɔn ase a no mato ama kwasi agyei toma kwasi agyei na ɔmmra na mene sɛ nipa babom din saa ɛna dwetia ɛso yɛ me ankasa me nua kwame agyei Dwene tia ɔno nso ɛɛ biribiara bɛyɛ correct ɛde ɛɛ ama mo. Saa bere yɛde wiase mu sɛm dwumadie ɛɛbrɛ mo ɛbrɛ no aso sɛ yɛde wiase mu sɛm dwumadie ɛɛ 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 saa na south ntra so ɛɛ ɔnabo kofi di akwa ɔda soro hɔ number one monto aba ma no ɛna assembly man kofi ase ɔwɔ ahe ɔnso da number one na ne nipa ɛkyɛ adeɛ na ayi baako a nea aka sɛ etu etu ɔna adi kae monto aba no ma no. Yɛkɔ ne yɛkɔ twe nkɔmmɔ, yɛayɛ assembly manfoɔ deɛ no awie. Me nua bɛyɛ mo akɔ aba. Patrɔ yɛ gya. Wodin de sɛ? Patrɔ Patricia Mantebea. Wadi mfie sɛ? Kɔ 30 years. Ɛtwi anaa aborɔfo? Pakyɛw. Ɛtwi anaa aborɔfo? Mpakyɛw twi. 30 years no? Aborɔfo. Saa. Ɛyɛ na afiri baeɛ? Pakyɛ ne wadu bi ase. Ne wadu bi ase na afiri baeɛ. Wo haw paa ɛne sɛ a wode ɛbɛdae. Mpakyɛ me haw paa ne sɛ me ne me kunu na ɛte hɔ. Pakyɛ wobɛtumi ama ne so kakra. Mepakyɛ me ne me kunu na ɛte hɔ. Mhm. Na anytime bi ahinta hinta wɔ yɛn ntam ɛna nyame nkyɛn ade me maame efiri mu. Ofiri mu no, ankyɛ. Ɛɛ pakyɛw nya abotrɛ ɛ ma kasamu no so kakra ma no nkɔ n'ano yie. Ɛɛ maame twi ne ɛka woka na oti a mɛkyerɛ hinta hinta deɛ na kyerɛ sɛ akɔyɛ sɛ wo ba na akunu dwane ɛɛ wo nso wo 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 kunu ba na odwane na kyerɛ sɛ mu hinta hinta mo ne mu penkyɛn penkyɛn anaa wantwi wantwi kakra. Wantwi wantwi. Ɛna wɔ mo ntɛm. Mpakyɛw ayi. Ɛdeɛ na kɔfa saa wantwi wantwi no baeɛ. Wo kunu pɛ maa. Mepakyɛw ae. Ayɛ ka. Mepakyɛw, otumi ka kyerɛ me sɛ ohu m'anim a na asɛ m'anim yɛ kakae. Ei. Nti ɛtɔ da a ɛyɛ ne sɛ ɔmfa adeɛ mmɔ me. Nti obetumi agya yɛ hɔ ara atu kwan, ebi koraa wɔ hɔ a ɔnkra me. Nti tam ɔno apɛ ne waba. Ɔba ɔse Pat fa kyɛ me, deɛ mayɛ biara fa kyɛ me, na mfiri me. Na mese yoo mate. Nti already no mawo first one. Me ne bɛrima no antena, nti me maame ahyɛ me ase sɛ saa bɛrima wei deɛ mentena ne ho na me ne ne ho nkwadaa no nyinaa. Nti me maame bɛfiri mu ma yɛyɛ yie no, memfa no sɛ ɛnya bɛyɛ 2 years koraa na mede nyinsɛn. Mede nyinsɛn a mekɔɔ hospital no, wɔn twaa scan no, wɔn se ntaafoɔ. Ntaafoɔ no mu no deɛ, boy no ne me tenaa kama na ɛduu m'awoɔ mu no, Ɛno nso, Nyame soɛ me asomdwoe mu. Ne nyina ɔno ara na na ɛhwɛ me wɔ hospital hɔ, ne maame wɔ hɔ. Ade eduu so no ara no, yɛbɔɔ ne maame amaneɛ. Wansi hɔ ara 2 weeks ansa na yɛreyi me no, ansa na maame no baa hɔ. Ɛno koraa ɔka kyerɛɛ yɛ sɛ ɛnyɛ yɛn nti na ɔbaeɛ, na ɔbɛsesaa ne insurance. Ɛna ɔse ɔntumi ntwi mfa so nkɔ nti ɔbaa bɛhwɛ yɛn. Nti ɔbaa na me kunu de bɔɔ ne sɛ ɛnɛ na wɔyi yɛn, na ɔse saa deɛ a ɔbɛtwɛn na ɛne saa deɛ yɛn nyinaa yɛde nkwadaa no akɔ. Da a Nyame nkyɛ adeɛ akɔdu fie asomdwoeɛ mu. Naawɔtwe da no, yɛyɛ naawɔtwe da no, ɛno nso ɛyɛɛ dinn. Afei deɛ yɛnyaa bɛyɛ bosom 2 kɔ 3 no, maame no pɔn asɔre na ɔbaeɛ a, ɔbɛka kyerɛ me sɛ ɛɛ me mma no a mawo wɔn no, ɛnam saa hintihinti na wɔyɛ ntam ntaafoɔ no nti no, wɔyɛ nsuo ma. Ɛna. Atiefoɔ ne ahwɛfoɔ a mohwɛ Spiritus TV ne Nhyira 104.5 yɛde nkwadaa no a wɔyɛ nsuo ba no yɛde wɔn ɛbɛto afidie nso no wahwɛ sɛ ɛnokorɛ sɛ wɔyɛ nsuo ba anaasɛ ɛdeɛ ne baayɛ wɔn se ɔse nkwadaa no yɛ nsuo ba. Ɔbɛka kyerɛɛ sɛ ɔbaa no kyia me ne bɛrima no na ɔka kyerɛ me sɛ ɛnam ntɔkwa ntɔkwa no a ɛsisi wɔ yɛn ntam no ɛno nti na nsuo no de saa ma wei ma nti yɛnyae saa deɛ no deɛ a nkwadaa no ɛne ebi wɔn ntena. Nti maame no kaa saa ofiri hɔ a na mbisa me kunu sɛ me kunu asɛm a maame ka wodwene ho sɛn? Ɔse mempene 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 me dɛ mɛkɔ akɔyɛ. Na me so sɛ mete wɔ mi pa mebɔ mpae wɔ asɔre dɛm mu na mehu sɛ adeɛ no ade fitaa bi egu adeɛ no nsa so na ɔde brɛ me. Nti sɛ paa sɛ mɛdi deɛ wo maame ka no akyi deɛ ɛne menyɛ. Nti na me kunu ne me ntɔkwa. Nti wɔ hɔ a na mebɔ hwim. Ekuro bi bɛn me kɔfrɛ me wɔfa bae. Na me wɔfa bɛtuu no fo ara sɛ ɔnkɔ asɔre anaa. Na ɔse yoo da a waka saa dɛ mate nti yɛnnya nkɔyɛ biom. Afei dɛ ne maame bae afei dɛ ɔsan se mpae kɛkɛ na na wɔkɔ akɔyi ama nkwadaa no. Wasan sesa n'ano. Ɛna mekaa sɛ mpae o ɛdɛn o ne nyinaa tu atwa. Ɛna bɛyɛ bosom anan mu na wɔka kyerɛ me sɛ sisi wɔn bɛfrɛ me na me mmra mmɛtie asɛm mekɔyɛ. Wɔn se wɔn kɔyɛ me ho adeɛ. Mepene so anaa? Na me se mpa mo kyɛw daa no maa mepene so. Na wɔn se aa nti sisi a mɛmoaboa me ho. Nti biribiara ni a wɔn kɔ akɔbɔ me papa amaneɛ na me se yoo. Me ho adeɛ no mu na m'akumaa baako kaa sɛ ɔretɔ adeɛ bi abɛkyɛ me. Nti no ɛbɛsi me kunu so na wɔde abrɛ me. Na me mpo medaa no ase wɔ phone no so. Adeɛ yi baeɛ a, ɛyɛ blue. Ɛna mebisa me kunu sɛ, ne yɛn nyinaa yɛnhyɛ ade koro anaa? Na ɔbɛka sɛ, ne deɛ yɛ white na me me deɛ blue. Ɛna mese o, sɛ sɛ yɛn nyinaa yɛpam ataale korɔ. Saa asɛm no a mekaeɛ nti no, abufuo so, ɛɛ me mempɛ adeɛ no deɛ a, ɔkɔ akɔbɔ ne maame amaneɛ. Ɛna mese o, So wei deɛ woanya asɛm a ɛyɛ sɛ ɔkɔka kyerɛ ɔmaame because manka no abufuo so. Mekaa saa no ara na ɛne me kunu ka kyerɛ me sɛ ne owie a ɔyɛ me ho ade wie a na ɔware foforɔ. Nti yɛboaboa yɛn ho a yɛkɔɔ me papa hɔ a yɛkɔyɛ fie deɛ no, maame no kɔtenaa nwura bi ano na m'ase bɛrima no na na ɛte m'akyi. Nti m'ase bɛrima no te m'akyi no, maame no te hɔ nyinaa asɛm a ɔka ne sɛ aware no koraa obu ne koraa ɔsan pɛ. Me deɛ me mente me maame mo ɛte nkyɛn na ɔmo tie na ɔmo ka kyerɛ me. Na me deɛ menim ne nyina. Yɛwie yɛ akae sɛ mekita ntaafoɔ mmienu. Kaa na ɛsɛ wɔn de fa me kɔ kuro no so no, wɔn gyaa me hɔ. Me maame baako na ɛde ne kaa ɛfaa me. Nti wɔn yɛ sɛ nka ma me nkɔ koraa na freshman odi ade oyɛ nyɛ bi mu na mentena fie hɔ. Ɛna me ampa me papa mo kyɛw ayɛ sɛ wɔn de wɔn ma me nkɔ. Na maame de ne sii kaa no mu na wɔn de me kɔɛ. Yɛkɔɔ nso a saa m'ase na ntumi a mɛtena yɛakyi. M'ase bɛrima no ana ɛtena yɛakyi. Nti ɛno ɛkyerɛ sɛ w'ase antena w'akyi asɛ nsɛ hwee. Mm. Nti yɛwie no, wɔn kɔ kan sika no wɔ dan mu no, m'ase ka kyerɛ me sɛ sika no, me kunu bɛpɛ sika wɔ mo hɔ. Nti sisi ano, 50 pesos na aka wɔ mu, nti mengye. Nti na metwetwe me nsa, mempɛ sɛ megye, na mesuo sika no mu. Nti me, me kunu baa na mebɔɔ no amaneɛ sɛ adeɛ a ne maame ayɛ ni, na me kunu gyee sika no ɔno akɔtoo kyene. Nti fii hɔ no akyi no, yɛyɛ yɛ saa ataare no a mampam a manhyɛ no. Fii hɔ no, sɛ m'ase ne ne me ntam nyɛ papa biara biom. Afe du a ɔtɔn nkyɛnse, ɔbaa ma metɔɔ bi sɛ me kunu bɛdidi mu. Metuaa bi ɛkaa bi. Ɔbaa a mannya deɛ aka no, ɔbɛgyee nkyɛnse no nyinaa na ɔde kɔe. Sɛ Ɛna ɔde wo sika maa wo? Ɛna ɔde me balance brɛɛ me, ɛna megyee sika no. Fii hɔ no akyi no, da a yɛn ntam nte, me kunu kaa sɛ ɔbɛware foforɔ na ampalampa no wɔkɔfaa ɔbaa foforɔ maa no na wɔde no kɔtenaa akuraa hɔ. Ɔbaa yɛ ayɛ me ho adeɛ awie. Manya bɛyɛ bosom five months kodo operation nso wɔ mu. Ɛwɔ sɛ me kunu kɔfa ɔbaa foforɔ no nti ɔgya me ne nkwadaa no gu hɔ. Ade kye a me me sika kakra na maame mo de boa me no, mekɔfa samina operation nipa na mama nkwadaa no aduane na magya wɔn agu dan mu na mekɔ akyima. Wɔn bisa me a mese me kunu wɔ fie nso na mentee da. Obiara bisa me sɛ na ntaafoɔ wagya wɔn ama hwan a mese me kunu wɔ fie na mentee da. Nti ne nyinaa akyi no ɔbaa no ɔkɔe ma me kunu tu gyaee na mede kɔɔ social welfare. Mekɔe no asɛm no kɔbubɔɔ maame no. Maame no ka kyerɛɛ social welfare foɔ no sɛ nka ɔbɛpata me. Na wɔn kaa sɛ maame ɛne na wayɛ ready sɛ awale no ara na wompene so sɛ wobɛpata maame deɛ a na ɛno mpene awale so na wohwɛ obi bɔ ɔte wei na ne maame awu na wawo ntaafoɔ na moagya ama no nko ara no ɛkwan bɛn so na ɔbɛfa adidi na wɔn yɛ sɛ yɛnkɔ siesie asɛm no yɛkɔ me kunu ka kyerɛ me sɛ ɔn deɛ ɔno ara na ɔde ne ho nti sɛ me mentumi deɛ a mensesa me nneɛma nyɛ obi koraa na ɛbɛka kyerɛ me sɛ menkɔ deɛ a ɔbɛyɛ no me ara na mɛkɔ na me nso mesɛ me nkwadaa no susua nti menni baabi akɔ kakra nkakra saa ɛno nso ɔsan tu kɔ ha dan foforɔ na ɔsan gyaeɛ hɔnom sɛ ɔsisi a ɔde da funu na me sɛ obi a yɛawo ntaafoɔ mo sɛ ma yɛnkɔ funu koraa nsisi efunu na ɔde da na sisi a wobɛyɛ dɛn yɛ adwuma na nkwadaa no adidi ɔka kyerɛ me sɛ ɔne ɔkɔhyɛ mu bɛyɛ week a ɔno onim sɛ ɔba fie a ɔde sei na ɛblɛ yi dada fi hɔ no mu no ɛno ara no me kunu paa na ɔde sika blɛ ɔpaa ɔmfa sika ma na ɛno nso maa no so de kɔ ɔbo ase Wadwo. Mekɔe a, ɔkɔka kyerɛɛ me sɛ wahae dan sɛ yɛmmɛtena kurom a. Me mese memma. Nti sɛ me mese memma deɛ a, ɛno na ɔno nko ara na ɛte hɔ. Na ɔno deɛ ɔnkaa sɛ ɔmpɛ me yɛ. Nti wɔn kaa saa na wɔn ka kyerɛɛ me sɛ, Maame, Ghana mmara wɔ hɔ. Wohwɛ no abɔɛ ne teetew a, wo na wobɛnya adagyeɛ, nkwadaa kama, wo na wobɛnya tam ahwɛ nkwadaa no. Wohwɛ no ɔteetew a, wotumi de ne nsa, ɔgyina ha ne yɛka akyerɛ no, wobɛtumi de ne nsa akɔma no. Nti wɔn kaa saa na wɔn kaa sɛ, ɔnyɛ sɛ wɔn regu aware no akyerɛ me kwan bɔne. Nti mehwɛ a, ne nyina ɔkɔkaa sɛ mabɔ no dua wɔ hɔ. Na ɔmo se yɛnkɔ na yɛnkɔ dane dua no yɛntena kama. Nti yɛkɔɔ no na yɛkɔ danee dua no. Ɛna me afei deɛ mehwɛ asetena no mu a ɛnkɔ yie. Ɛna mede nsa no metam nsa no sɛ mede kɔ akɔma deɛ ɔtae aware no akyi no. Mekɔɔ ɔmo ka kyerɛ me sɛ ɔmo de nyɛ nsa no ne dua no anane yie. Nti gye san kɔdane no foforɔ. Na mesɛ dua a mebɔɔ no ada no a madane no deɛ, me deɛ menim sɛ deɛ yɛyɛ no fa no, efie deɛ no koraa obi na bɛkyerɛ me ansa na mehu ayɛ sɛ abufuo na mede kae nti menyɛɛ bi da. Nti sɛ mɛkɔ akɔdane second wine no deɛ, ɛno mentumi nkɔdane biom. Nti bere no me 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 kunu no ɛsan kɔtena kuro no so no, ɛna wɔn ka kyerɛ me sɛ me kunu no ayare nti me me dua no na anya bɔe no na afe baako koraa atwam. Ɛ wo ne yɛ kasa afɛ wokyerɛm sɛ wo kunu ma ɔbɔ wo ho adagya. Mpakyɛ ae. Ɛndeɛ so atwa gya. Mpakyɛ mɛka aba. Akabrɛ wo de kabra yɛtwɛn hɔ no. Nti ɔboo me ɛma ɔpaa me ho nti ada sport no ana medanee nti medanee no na ɔka kyerɛ me sɛ ɔnyina hɔ bi nti anyɛ yie na me sɛ ɔnyina hɔ bi a. Me a mennim yɛ na akyea me wɔ kurom hɔ abɛsɛ nsuo ama me sɛ mennane nti madane awie. Ne maame bɛka kyerɛ me sɛ dua no anane ɛma afe baako koraa atwam ma wɔn ka kyerɛ me sɛ me kunu no kɔ yaree no ɛno nti me me duabɔ no na anya no. Afei nso a ne maame nso sɛ ɔmpene so ɛma me nkɔhwɛ baabi a me kunu no wɔ aa bosom baako ɛna wɔn san de bɔɛ ne bae sɛ wɔn de ne ba agye sɛ Agye sɛ ada a wɔde no bɛba a yɛbɛdane dua no ansa na mahu me kunu no anim. Eh, yɛnka nkyerɛ ahwɛfoɔ sɛ sɛ mohwɛ TV no na eh, biribi a ɛkɔ nkae a montwa mo ani na monhwɛ ne yie. Nkwadaa no a ɛsɛ wɔn yɛ nsuo ma no wɔn ɛna ɛtɔ ntafoɔ wɔn sɛ paa o. Wɔn sɛ papaapa wɔahwe a wohu wɔn so sɛ na akɔyɛ sɛ baako yɛ tuntum kakra ɛna baako nso ɛyɛ kɔkɔɔ kakra. Kakra yɛ tuntum kakra. Ah, kakra no yɛ tuntum kakra bi. Wɔn sɛ yie pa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  ɛnyɛ asɛn ketewa koraa. Ah, ɛnyɛ ɔno ara na watwa no mmienu yi. Mpa daabi wɔn nyinaa the same thing penny ne kakra. Woyɛ ɔho aborɔfo sɛm o. Sati Saturday no koraa mede wɔn baa. Mm, woyɛ ɔho aborɔfo sɛm at the same thing nom ne ade. Yo, eti nkwadaa wei deɛ sɛ wɔn yɛ nsuo ba no. Pakyɛ ae. Wɔsi yɛ dɛn na wɔn yɛ nsuo ba? Adɛ. Ɔsi nsuo ne na ɛde nkwadaa ne maa me. Nti ɔkɔ nsuo no mu akɔyi apae ama nkwadaa no. Na ansa na ɔno ɛrepa awoɔ no ɔkɔ nsuo mu akɔyɛ biribi saa ma wohunu yɛ anaa? Dada mpakyɛw daabi. Me ne me kunu ankɔyɛ biribiara. Na afei ɛdɛn na nkwadaa no sɛbe ɛkam bi wɔn ho? Mepakyɛw daabi. Wɔn nyale? Mpakyɛw daabi. Ah, na afei si ɛdɛn ɛna wɔn yɛ nsuo ba? Mpakyɛw ne mentumi nhu deɛ maame no ɔpa akyerɛ. W'ase na ɛsɛ wɔn yɛ nsuo ba? M'ase baa no. Na w'ase baa no, wo ne ne ntɛm paa deɛ na ɛwɔ hɔ? Mepakyɛw, afe biara yɛdi asɛm. Mpanimfoɔ bɛtena ase wɔn bɛka sɛ maame, abayɛ wayɛ wɔ biribi aka. Ɔse menyaa no hwee. Nti mennim nea ɛwɔ me ne ne ntam. Da biara asɛm a ɔka kyerɛ me sɛ me kunu no ɔmfi soro na ɔsii fam. Nti me kunu no nyɛ me dea. Nti mentumi ne no ntwe wɔn ho. Me nso pɛ ne mu kasa mentumi nnya ano. Na mehwɛ ne din, ɔtumi bɛyɛ me wɔ fie hɔ a, awarefo wei na mete ho, mete ho nyɛ dɛn. Nti dada me mennim asɛm, mennim ade pɔtee a mede ayɛ maame no. Mm. Ɛna okuru nso sɛ wɔnim sɛ aboa bi ma no. Ɛɛ otumi kasa akyerɛ me. Ɔse me ade nsa ma me ne me kunu atena fie, awia mmɔ ma me ne me kunu atena fie, da bi osi abɔnten. Na ade nti na wohwɛ ma no kɔyɛ ɔho adeɛ? W'ase mpɛ w'asɛm. Yɛyɛ w'ayeforɔ koraa no akɔyɛ hwɛ otiri hwɛ ɔkyɛ. Ade nti na wopere so na awareɛ ho ahia wo sɛ nko sɛ wɔ sɛ wopere so de wo ho kɔhyɛ saa amanneɛ wei mu. Hmm? Nipa ɔno awo ɔse nkwadaa no yɛ nsuo ba anaa saa bɛ na munya nwoe. Me papa ɔ me papa na ɛpene so bɛte na me dɛ meka kyerɛ me papa sɛ ɔma yɛn ntwentwɛn so kakra na woka asɛm a gya. Eti sese wasa akɔfɔ ɔbaa foforɔ. Sese deɛ ɔwɔ nanka bɛ mu hɔ. Wɔanya akɔfɔ ɔbaa no. Mhm. Ɔmo nyinaa kɔ tuu ne nyinaa kɔ. Ɔkɔfɔ amaa tu. Mm, ne nyinaa ɛkɔ akura hɔ. Ah, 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 ɔmo kɔ akura hɔ sese. Ɔde ɔmo kɔ tena ne maame fie hɔ. First one no kɔ tena ne maame mu hɔ. A na ɔne gɛn no nyinaa na na ɛte akura hɔ. Ma otu gyaa me. Nti me nyem tawia no nyinaa na ɔhɔ na na me kunu te. A ɔbɛsen koraa na ntaafo su di n'akyi a ɔmma yɛ obiara. W'asɛm a woka deɛ asɛ ɛdɛ dodo o. Dada, mpakyɛ ɛyɛ nokorɛ paa. Dabi ɛma deɛ duru baabi a hmm, yɛ na moka adɔkɔdɔkɔsɛm dodo. Fiti prɛko paa wonyɛ bɛrima hwee ɛna bɛrima ɛne wote hɔ na afei ɔso anim sɛ aboa bi ma no ɛna afei ɔreha wo. Biribiara nkɔtwe biribiara ma. Mepakyɛ daabi. Adeɛ a ɔgyina so ara ne sɛ ɔse mensi no nnoɔma. Saa tam no mu na ɔdwane gya yɛn, ɔmɔ yɛ akɔnhoma. Na na ɛyɛ nokorɛ sɛ wonsi ne nneɛma? Na ɔmɔ yɛ akɔnhoma, ɔnyɛ yɛ hwɛ, ɛne da ɛyɛ nokorɛ. Adɛn nti na ne bɛrima teɛ na wonsi ne nneɛma? Mepaakyɛw, ɔkɔ a ɔmfa yɛ sika mmerɛ yɛn. Nti ne maame bɛbisaa me, na mesɛ maa mepaakyɛw, bisa wo ba na ɔte hɔ no ma me, deɛ ɔde yɛ yɛn. Sɛ meyɛ baatan, nkwadaa mmienu kita me, deɛ ɔmo bɛdi, ansa na samina tɔ. Nti maa bisa no. Nti ofi adwuma ba saa no a, na onim sɛ ebi a efie hɔ no a mete no, ne ba no na ebia ɛsponsor. Ne maame nim sɛ ne ba no ara na ɛhwɛ me so na megya nkwadaa no gu dan mu ma wɔn aduane na mede samina akɔ akyima operation nipa. Na sɛ na na wotɔn samina? Mpakyɛ ae. Eti kaa yi bi si bɛrima no nneɛma na ayɛ dɛ. Ɔbaa, sɛ bɛrima so ɔbɛgyegye wo a, mmaa no yɛ a na duru baabi a wɔde bɔne tua bɔne ka. Ɛna mmaa no bi nso tirim ɔden. Atirimɔden a mmaa no bi tirim ɔden ne sɛ ɔne ne kunu te ɔne ne kunu fom no ɔde kyɛ na ɛnyɛ yie. Wɔn de ɔfo no kura ne kunu mfa nkyɛ no. Wotɔn sɛmina sɛbe ɔhu ɛɛ saa bere yi sɛ nka wosi ne nneɛma a nka deɛ na obetumi agyina so ɛde akasa. Ɛso ne nneɛma wohu sɛ ewiase wɔn sɛ nipa ɔpɛ wa ɔbɛnwanwan ara pɛ baabi a osi ntɔɔ kakra wo na ɔde ako atia wo. Na waa nneɛma sie kakra a wansie. Meka sɛ ɔso koraa ne ntaareɛ nnɔɔso biara. Wo nso wotɔn samina nti nka ayi bi si na afa sɛ sɛbio wagye mi a na ayɛ dɛ. Hmm? Na mepaakyɛw gyimi no deɛ magye me bi paa because aduabɔ yi baa koraa no obiara sɛ wonya aboterɛ wie ma nkunimdi ama mayɛ bi ankasa da a na ɔbaabi a na ɛbɛtumi atena saa adeɛ wei. Nti sɛ ne ho te sɛ? Sisi a ne ho ɔde ma obɛtumi bɛsen kɔ adwuma nyinaa nso ne nyinaa no wɔn sɛ wɔn nya nyie no nti agye sɛ bɛyɛ 18 million ansa na wɔn ayi no. Na hwan na ɛbɔ ɔkwan do sɛ wo na woku no? Mpatsɔ ne maame. Ah. Ɔsɛ bɔyɛ no wu na ade kye a me nso mewu. Ne maame no. Hmm. Te sɛ bɛrima no tee nanso tee. Mpatsɔ ɔte asɔre fie hɔ. Na ɛberɛ a na ɔnya ntena asɔre fie ɔno ɔno na ɛte fie anaa? Mpatsɔ daabi na ɔte ekuro bi so wɔ yɛ hɔ nom ansa. Yo ansa bojare. Ansa ɛɛ eh, ansa. Ah, okay yɛn kɔ ahoma no so yɛn nsa ka ɛyɛ yɛn nua bɛma yaw Solomon. Ɛ eh, pa solo yɛ mo adwo bɛn nhyerɛ fam so. Yɛ gya ɔpɛni. Na mpatsɔ apom ti sɛ. Nyame adom o. Yo, eh, solo, eh, wo yere eh, Patricia wɔ ha na kwaadu a wɔbɔ wo no. Yɛ mhm. yɛgye kwaadu no to mu a ɛnyɛ yie. Ɛne ɛhwɛ mu ɔno nko ara so nkasa yɛnim sɛ ne mmaa si teɛ. Eti adaroma yɛfrɛ wo adeɛ nya aboterɛ paa. Na neɛ nti a wantwi wantwi aba mo ntɛm ɔkyerɛ mu a ntaafoɔ koraa mo awo no. O maame se ɔyɛ nsuo ba. Eti morekɔyi apaeɛ nom ne ade ɛɛ ne kwan a ɔfaa so akɔfa mmaa mmienu ɛwɔ n'akyi a ɛɛ saa berɛ yi ntoto ato yɛmfa no sɛ ɛɛ kyerɛ mu a ɛsɛ wo yareɛ no ɛɛ bɔ mmɔden na ɛkyerɛ mu kakra ɛkyerɛ me ne m'atiefoɔ yɛtie o. Yoo ɔpɛni mi da ase ɛɛ asɛm wei no sɛ meka sɛ meka asɛm no wa ba mɛka ɛpɔ ne pɔ no. Yoo mate yaw. Ɛyi ɔbaa yi gay ɛyi pasiamante bi a ɔwɔ ɛyi sɛ fam a ɛyi ɔde me aba hɔ nom yi me ne wo na teɛ na akyire me ba bɛyɛ ɛyi ho adeɛ meyɛ ho adeɛ wieɛ no wokyerɛ me sɛ sɔfo bi se ɛmetwe mpɛ nti mensi me nneɛma nti woansi me nneɛma na meka sɛ maame akyɛ nti sɛ mayɛ wo ho adeɛ na wonsi me nneɛma Ɔse sɔfo bi na ɛkae, ɛna mekae sɛ ɔma ɔma yɛnkɔkyerɛ me sɔfo no. Odi m'anim ara kakra ma yɛdu hɔ no, ɔhwɛɛ m'akoma no ade a ɛba no, ɛna ɔse ɔnkɔ bio. Ɛna yɛyɛ dɛ, yɛsan yɛ. Metumi si nneɛma de sɛn hɔnom na wɔ fie ɔno nso asi bi. Na wayi ne deɛ na mede na nsuo atɔ na nsuo so atwi afa aseɛ na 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 nneɛma no ayi agu fam. Ne nyinaa mede asɛm no kɔda ne papa a ɛne pa frɛ no a ɔse nyɛ nokorɛ. Ɔfrɛ no a, ɔse nyɛ nokorɛ. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ, sɛ ɔnsi me nneɛma deɛ a, mentumi nhyɛ atare a emu bɔ mfa nkɔ nnipa mu. Ɛnneɛ makɔfa ɔbaa foforɔ ayɛ dɛn aka ne ho? Na ɔbaa no ba a, yɛn nyinaa, na ɔno nso ahu deɛ ɛsɛ na meka no ɛyɛ nokorɛ. Enti mekɔfaa gɛɛ no de no baeɛ. Nti mekɔfaa gɛɛ no baeɛ no, ɛna ɔde me kɔɔ, ɔde me kɔɔ wadwo wɔ New Adibiase. Nti ɛyi ɔde me kɔɔeɛ no ɛna wɔn bisaa yɛn ɛna ɔbɔɔ ne nkuro na nso bɔɔ me nkuro na wɔn nkyɛn mu sɛ ɔyɛ ɔbaa me nkyɛn ma ɛma sika yɛ ne ho adeɛ na meyɛ ne ho adeɛ no ɔnsi me nneɛma maka ɔnsi mesi nneɛma no nso a na me no ase nsuo tɔ a mema no na nsuo yɛ dɛ atwi afa seɛ ɛna wɔn si yɛ sɛ saa adeɛ a ɛneɛ yɛnkɔ na ɛda afɔ yɛn saa mmra nti ɛda no so yɛn no ma mantumi ankɔ na mekɔ adwuma wɔ Dunkwa ɛna ɔbaa no kɔɔ ɛhɔnom ɛkaka sɛ ɔmo sɛ meme se me mma nti agye sɛ ɔmo de katapila no ɛba ɛba bɛtwe me nti mebaeɛ na me ne me nua baako kɔɔ nti yɛkɔɛ na ɔmo se ah na me nam se me ma na nso ɔbɛni daabi meyɛ adwuma nti mekɔ ɛyi Dunkwa kɔ akɔ adwuma nti mebaeɛ na me ne me nua yɛ de abɛyi ɔse a ɔyere sɛ ɔma. Ɔsɛ menyɛ sɛ nti medu hɔ no ɔmo firi sɛ ɔmo de mɛtum na mese momfa me ntum because menku nipa adwuma na meyɛ nti sɛ ma bee no mantumi amma na sɛ ɔba no abɛka asɛm ɔba ntam agye adi a me deɛ menni asɛm bi aka yɛkaeɛ no a na ɔmo sɛ yɛ deɛ yɛn de yɛnkɔ kyɛ kɔɛ no case no yɛ dɛ ankɔ so yɛ dɛ yɛ yɛankɔ bio ɛna wɔ mu wɔ mu wɔ mu wɔ mu ɛno te na ɛyi ma me bɛyale yɛ nti ma bɛyale yɛ me nso me nuanom nyinaa wɔ nkran ɛne nkye ɛna meka kyerɛ me ba panin no sɛ ɔnkɔ nkɔka Hyɛkɛti no ho na ebia na maame bɛsoma no a, ɔsoma kɛti no na ɔnaba na obi ani hɔnom ɛhɔ nso emu twe. Gay ka kyerɛ me sɛ ɔmpere ma ɔba akwadaa no yɛ dɛ ɛnkɔ. Na me sɛ a adɛn ntia? Ɔsɛ ɔma no nkɔ na ɛma me nkɔfa ɔno n'abusuafo wɔ yɛ kurom na ɔmmɛ ɔmmɛhwɛ na me sɛ maame wonni tumi sɛ me maame yare na akwadaa no a meme no awo no ɔnkɔhwɛ ɔnkɔ na sɛ maame bɛtɔ ebi wɔ asoma na ɔma akɔtɔ blɛ na woso woso mpoma no nkɔ ɛna ɔka no deɛ ɛme no nyɛ adwene nti ɔka na nso boa ɔka no bɛkɔ ɛna ɔbaa ka kyerɛ me sɛ sɛ fura mɛka deɛ sɛ efi no kɔ sɛ meka sɛ meyere no a menom nsuo yɛ dɛ ɛnya me. Ah, bakyɛ wo nipa a wayɛ ne ho adeɛ no ɛna ɔka kyerɛ sɛ wo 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 ka sɛ ne yere no no a. Ɛ me yere no no a menom nsuo a ɛnya me. paa. Ɛna mese, Sɛ na ɔkasa ɔse aane, ɛna mese ɛkwan ɔbɛkɔ. Ɛna mese sɛ wose sɛe, ɛna ɔsan kaa saa asɛm no a mese yoo meda ase. Nti ɛna mekɔ bɔɔ ɛhɔnom Nana Kyame ɛyɛ dɛn nkɔbɔ no amaneɛ. Ɛna Nana Kyame bae na ɔse gɛn na ndua no, ɛna mese ɔse ɔyɛ dɛn ɔnyɛ. Ɛna mese asɛm yi a asɛm yi a me yere aka yi mekɔbɔ me fada amaneɛ because gɛn no waboro me nua last time meyare ma yɛde me nyina kɔɔ sɔfo bi hɔ, sɔfo no ka kyerɛ me sɛ me yere nnome a ɔnome me no ɔnyae nyɛ saa a Dabi, sɛ mannya sika ama no a, ɔno na ebegyina baabi aka. Nnome ne duabɔ no a wei nko aka deɛ me nkɔbɔ mfa da amaneɛ. Ɛna ɛna mede me ti faa so na mekɔɔeɛ. Ɛna gege so adan dua yi. Ɛwɔ mu wɔ mu wɔ mu wɔ mu wɔ mu wɔ mu na yareɛ ɛbɛbɔɔ me. Ɛna wɔde me ɛkɔɔ wɔde me faa baabi. Ɛna wɔn sɛ ɛyɛ eduabɔ. Ɛna nti eduabɔ no a ɛbi ɔbɔ me dua no yɛkɔɔ hɔ na yɛkɔyɛɛ ho amammerɛ. Yɛkɔɔyɛ no yɛtwa nkokɔ num. Nko no ansa na ɛfa. Enti yɛwie na kɔmfɔ no ka kyerɛɛ no sɛ ade na ɔyɛɛ no ɛnyɛ, enti ɔnkɔ nkɔpa ne nsew no mo ɛdɛn ɛkyɛw. Gɛɛ no si yoo. Gɛɛ no si yoo afei deɛ gyɛ baa fie a gɛɛ no sɛ ɔno deɛ ɔyɛ dɛ ɔnkɔ. Ɛna nti asɛm da hɔnom. Edi kan na ɔde me kɔɔ adibi ase no, ɔhɔ na nkɔdu nti ɔsan de me kɔɔ ɛboɔ ɔsan de me kɔɔ ɔbo ase. Nti ɛkɔeɛ na ɔbɔɔ ne duro nyina na mese aane ɛyɛ me yere no. Na gɛɛ no abɔ me dua sɛ sɛ meka sɛ me yere no a menom nsuo ɛnya me nti me nso mentumi mma no sika na dua no ayɛ dɛn dua no nya me. Ɛna ɔdwofoɔ no kaa sɛ ɔmmra mɛdane dua no ɔdane wie a wɔmmra mɛka na ɔmo mfrɛ me nka nkyerɛ me ɛna mesie nti hɔnom na meyi sika maa gɛɛ no. Me sika maa gɛɛ no na ɛmpakyɛ bɛdu fie no gɛɛ no ka kyerɛ me sɛ dua no ayɛ dɛ ɔnane ne dua no ɛna mese yoo. Mekae kae kae ɔsɛ na nti mefrɛ nti mefrɛ wɔdwofoɔ no ka kyerɛ wɔn sɛ gɛn sɛ ɔnane wɔn sɛ ɔnane a menyae ɛna ɛyi ɔbɛka kyerɛ me sɛ wɔdwofoɔ no se ɔmfa me nsa mmrɛ me ɛna mefrɛ wɔdwofoɔ no sɛ me yere se mo se wɔmfa me nsa yɛ de mmrɛ me ɛna ɔno ɔmo sɛ ɔmo deɛ ɔmo nka hwee sɛ ɔmfa nsa bi ayɛ de mmrɛ me ɛna mesuo mate na wakɔgya nsa no ato me nana hɔ no me me nana Panyin, wakɔgya nsa ato no aka kyerɛ no, wakɔ no wɔ fam aka kyerɛ no sɛ, Nana, mede nsa no abɛto hɔ no, mentumi ntumi nwale bio. Ɔhu, wode nsa kɔto hɔ, ɛna ɛme nana no se yoo, ɔno deɛ, ɔmfa ne nsa nka nsa no. Enti, ɛme fada de asɛm no kɔdaa Church of Pentecost asɔre mpanimfoɔ, ɛna ɔmo frɛ asɛm no, ɔmo frɛ asɛm no, asɛm no kɔyɛɛ pintepinte, nti me fada amma, ɛna asɔrefoɔ no se aduabɔ biara nni hɔ. Nti me deɛ me nsan ne ntena. Ɛna meka sɛ yoo sɛ saa na woka deɛ ɛnna yoo mate. Me ne gay yi tena yɛ ankye bɛ na aduane yɛ de enyaa me. Me te ankye na aduane yɛ de aduane aduane enyaa meɛ. Nti no na na ade no a ɔyɛ no mpanyinfoɔ no ka no ontie wei ka ontie wei ka ontie. Mayale 6 months ni. Afei na ɔmo nyi mi o ɛmeda so asɔre fie hɔ. Adi na wɔn yɛ de wɔn nyi mi. Wosɔre obisa mi sika nam sɛ ah sika mi nya sika mi ma wo sika mi mi no mi ni sika. Nti sɛ sika ma na sɛ wo nya bi a mɛ musa mi sika na nti nka woku mi nti nka wofɛ mi wɔ asɛm a wɔde sɛ ɛmi ma wo sika anaa. Nti mi kasa na sɛ ɔwɔ sɛ ɔne mi ham nam de ma ka ate ɛyi no lie no. Ɛna ɛtɔ so biom, me maame deɛ no a wɔse me maame se nkwadaa no yɛ abosomma no, me maame wanka sɛ nkwadaa no yɛ abosomma. Mekɔɔ nsuom na mekɔkye kɔtɔ. Mekɔ mekɔɛ na amena bi da ɛɛ nsuo atɔ nti mekɔɛ na kɔtɔ apele bi wɔ so nti meyɛɛ na kɔtɔ no na ɔmo bɔ mu tuu ɛna metam kɔtɔ no baa fie ɛna ɛne ne gɛɛ nua na ɛwieɛ nti ɛne kɔtɔ no emu na ɔyɛ dɛ wofa afuro wofa afuro no ɔna ɔyɛ ɔyɛ no ɛma mo nso ɔmo yɛ susum sɔre ɛna ɔmo sɔfo no kaa sɛ ɛyi nkwadaa yi a ma ma ɔmo deɛ mentɔ coke na memfa mmɔ mpaeɛ ma nkwadaa no ɛna ma mekasa ma mekasa ɛsɛ sɛ meyere kɔbɔ ne fada amaneɛ sɛ me mma da se nkwadaa no yɛ abosomma nti ɛyi ɛyi me maame se yɛnkɔtɔ coke mfa nkwadaa no nkɔ nsuom nkɔyi apaeɛ ama maase baa hɔ ne ɛyi maame ɛbɛbusa maame na maame ka so manka ne saa na na meka ne sɛ mesɛ ɔntɔ coke mfa mmɔ mpaeɛ ma nkwadaa no ɛna ɛma asɛm atwa soɔ. Da ɛfiri hɔ no, me yere ne maame, ɔmmu me maame, ɛsɔ ne ne kasa a, rough rough, me maame ka no ɔyi ano, ɛne fada mo, ɛme nua mo, ɛme sista mo nyinaa, sɛ ɛne ɔmo ɛnyɛ fine. Ɔn, woyɛ no adɔn yɛ na bɛka sɛ ɔnyɛ yɛ a, ee na akɔda ne manso no. Ɔyɛ deɛ na ɔde afɔle ne nuanom nyinaa atɛm na ɔbɛdi ɔmo, ɔdi ɔmo nyinaa atɛm. Ɔn. Na ɔse yaw wɔse wo maame se wɔse wo se n'anim sɛ aboa bi na na biribi koraa yɛ sɛ fa ba bɔ ntirim na ɛno ano we. Wɔse dɛn wɔse dɛn. Wɔse wo se n'anim sɛ aboa bi eti a na biribi yɛ sɛ fa ba bɔ ne tirim. Na mpakyɛ o da mpakyɛ wohwɛ gɛ na ɔte hɔ no a n'anim sɛ deɛ mɛtumi aka saa asɛm no akyerɛ saa gɛ ɔbaa no a ɔte hɔ no. Afei ɔse ne ɛ wo maame nso ne ne nka. Ɛdeɛ nti na maame ne ne nka? Mepaakyɛw da ade bu a ɔmmu ntia. Hwɛ yɛ hɔnom di koro ɛwɔ hɔnom aba sɛ ɔnkɔ nkɔpa kyɛw. Sɔfo maame no a mewɔ ne nkyɛn no se ɔnkɔ nkɔpa kyɛw. Ɔkɔpa kyɛw na sɛ ɔma nsom a ɔmmɛka nkyerɛ no na ɔno ankasa hu nea ɔbɛyɛ. Gay yi ka kyerɛ ɛka kyerɛ no sɛ ɔno deɛ ɔmpa kyɛw ɔmpa kyɛw nnɛ ne kyena. Enti me mmom na me me mafom na ɛwɔ sɛ me mbɛpa no kyɛw. Wɔn. Nti na yɛ sɛ ɔmu adeɛ wei ka n'asɛm a ɔntie wei na ade na ɔbɛyɛ a wɔn ka a ɔntie nea ɔpɛ na ɔyɛ de ɔyɛ ɔba ekura. Hello. Oh, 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 oh. wafiri ahoma no so eh, producer sa frɛ no na mewɔ nsɛmfua bi a mebisa no na yɛnkɔ yɛ nuaba no hɔ eh, yɛsɛ woyɛ abobɔ nua yɛsɛ duabɔ deɛ wonim bɔ papapapapa nokorɛ bɛnom Mepaakyɛw, ɛnyɛ nokorɛ. Woabɔ wo kunu dua mprɛ sɛn? Mepaakyɛw, memmɔɔ no dua sɛ deɛ meka sɛ ɔnom nsuo anya no naa. Maame, wommɔ no dua. Hwɛ, wonim. Mpaakyɛw yi. Eh, Prophet Joseph Mensah ofie a, yɛde Bible hwehwɛ mu. Mpaakyɛw yi. Na yɛhu sɛ woabɔ wo kunu no dua boro. Mm. Nea ɔwɔ kan yi a. Mpaakyɛw yi. W'anim bɛsɛe paa. Na kyerɛ sɛ wowu bɛtwa torɔ ɛde akyerɛ wiase man nyinaa. Mpaakyɛw yi. Ɛtu ne wo kunu no hwan na ɛka nokorɛ? Mepaakyɛw sɛ na waka akyerɛ me dɛ me megye me ho tum sɛ deɛ ɔboo me a me ho daa so na mekae no ɛno koraa da a mebu nkotodwe osu ara sɛ Awurade fa me bɔne kyɛ me na menyɛɛ bi da. Ɔsɛ wodidi ne maame atɛm womu adeɛ. Mepaakyɛw menyina n'anim koraa nyɛ ne da. Ɛ yɛnkɔ yɛn nsa asa aka Yaw Solomon. Ɛ Yaw. Da. Ɔbaa yi se adua no baako pɛ na wabɔ wo, wo nso ɔbobɔ nnua aboa. Da da mpaakyɛw o, ɛnyɛ sɛ ɔbɔ nnua o, ɛnome nsɛm aa mɛbrɛ. Me mɛsrɛ ansa na madi, even koraa no me mɛwia ansa na mayɛ dɛ sɛ Nyame bɛto nsa frɛ me a wato ne nsa frɛ me da ɔho nsɛm a nsɛm fata ɛyɛ me nyɛ sika da ɛmɛbrɛ ɛmɛsrɛ ansa na madi nti da kyɛke sɛ ɔbaa pa a wo ne bɛma te a wo ne bɛma awoɔ na bɛma yɛ ho ade wotumi ka nsɛm kyerɛ ma no yɛ yi. Yaw sɛ aduane deɛ no ɔno abi ma adi. Ɔse. Na ɔmo aduane di. Da edu mmerɛ bi me ho bɛkyere me. Ɔnoa aduane a, sɛ mema no sika deɛ ɔma me bi, but sɛ mamma no sika deɛ ɔnoa na wadi. Okum akɔkora deɛ aduane a, na ɔno nko ara di na mete hɔ. Ayɛ sɛ mekɔtɔ gale na maba bɛsoku adi ada. Ɔ, na menya sika deɛ a na mede ama no na ɔde anoa na yɛn nyinaa adi. Menni sika a, okum akɔkora deɛ aduane a, na ɔno nko ara di na makɔtɔ gale na maba bɛsoku. A menni sika no o. Menye tam na mowɔ edwuma mu a mowɔ sika no, mehwɛɛ dɛ yɛ ara na girl no me ho bɛkyere me, girl no yɛ me boniayɛ, ɔde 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 bɔne na etua me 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 ka. Na na wo ne no hyia nna sɛ ɔpɛ sɛ ɔne ne ɛwe so a na ɔpene. Oh, ɛndeɛ ɛndeɛ ɔpene ɛndeɛ ɔmfa nka me. Yaw na sesei ɔso wohwɛ nkwadaa no. Da ɛna meka sɛ me no meyale mewɔ asɔre fie ɔn ebi koraa no ebi sɛ mpo na menni sika mede bɛtɔ aduane adi obi ɛna ɛwɔ ha no ma ɔnoa a na ɔyɛ dɛ wɔ amammerɛ di ɔn. Mepakyɛw ma mentwa wɔ ne ɔbaa no se ɛfiri sɛ ɔyare yɛ kura wahwɛ wo paa nokorɛ bɛ ne o. Kɛne sɛ ɔhwɛ me paa. Ae. Da nyame ne nokorɛ mu sɛ meka baabi a mewɔ sɛ gɛɛ no se ne sika sɛ na ɔde aba a ɔno kwan ɛmpɛ sɛ ɔba hanom mba hanom sɛ months ni gɛɛ no aba hanom tu pɛ waba ha tu pɛ ɛsi na ɔde sika no ɔna na ɔde sika no blɛ no. Na sɛ wo so wokɔwe mmaa tu anaa? Ɔse. Ɛno wote anyɛ ɔdɛ sɛ wowe mmaa tu ɛwɔ akyire wɔ so wokɔfa mmaa mmienu. Mmaa mmienu na mekyerɛ wo sɛ sɛ na ɔnsi me nneɛma no ɛna mekɔfa mpena no nti ɔde me kɔ waduro na ma meyɛ dɛ me ne ɔmu nyinaa gyaeɛ. Ɛkyɛ sɛ mmaa no aka sɛe. Sɛsi a da menni menni ɔbaa bi a mene te sɛsi a mete hɔ menni ɔbaa ka ɔno nko ara ho. Na mpakyɛw nsa no w'abusuafoɔ asom ama awareguo no nteaseɛ ayɛ adwuma? Nsa no. Asɛ ɔsɛ ɔbɛɛ de ne nsa wo nsa brɛ o. Nsa no a ɔde kɔma me no me nana no amfa nti asɔrefoɔ no yɛ sɛ ɔno ankasa nkɔnkɔfa nti ɔkɔkɔfa nsa no. Nti sɛ ɔyere no anaasɛ nyɛ ɔyere no? Da sɛsi a deɛ nyame nokorɛ mu sɛ nokorɛ deɛ ɛyɛ baako pɛ ɛɛm sɛsi a no ayɛ sɛ medwe ho ansa. Ei na mpakyɛ woyɛ bɛrima anaa ɔbaa wo? Me me meyɛ bɛrima paa. Na wo yere no anaasɛ nyɛ ɔyere no? Mentumi nnya nka ne mɛnte nka ne. Adɛn na ayɛ bɛrima deɛ wahu sɛ woyɛ bɛrima na wo yere ɛno no anaasɛ nyɛ ɔyere no nso wontumi nka? Ah. Sɛ ɔde me baeɛ no, ɔde me baeɛ no, ɔrebɛpɛ mmoa, waba abɛsɛe me na mayɛ dɛ maboa na wɔde ayɛ sɛ ɔno de nya ne ho, sɛ saa na ɔpɛ. Enti nipa no a ɛkyɛn kwan ma no faa so no, agye sɛ agye sɛ me nso agye sɛ medwen ho ansa. Ansa na wayi ano sɛ ɔyere no anaasɛ nyɛ ɔyere no. Nipa taa no. Ne mma no, mma no, mma no wɔn a sɛ nyɛ ɔma no wɔn. Nkwadaa no. Ae. Nkwadaa deɛ me mma. Na uh, maame ne maame wɔyɛ w'ase anaasɛ ɔnyɛ w'ase? Ne maame. Ae. Ɔyɛ m'ase na ɔyɛ m'ase. Aha afei na wa adeɛ no kyerɛ sɛ na ɔyɛ w'ase sɛ sɛ deɛ ɔnyɛ w'ase bio. Aane. Ɛdeɛ ti na na ɔbaa no agyae. Ose. Mesi adeɛ ti na na ɔbaa no agyae. Nea nti ama me ne ɔbaa no ɔbaa no agyae ne sɛ first no Sɛ ma ɔbɔɔ me dua no, meyɛɛ no sɛ wode asɛm no akɔda me soa a me soa afrɛ me papa aka kyerɛ no sɛ ɔbɛba ne hɔ. Na me ne me yere, me ne me yere awaleɛ no, wahwɛ aka asɛm no ama me soa koraa de ato mprenu ma me papa koraa abɔ me amaneɛ nnɛ. Na watumi afa me soa akyi de asɛm no aba ɛhɔnom deɛ, ɛnna that means ɔmmu obiara. Ɔn, abusua no, ɔmmu obiara. Ɛnti sɛ ɔde aba deɛ ɔno ankasa na agu no. Ɔba no ankasa na agu ayi no. Ɔba na agu awale no. Mm. Ah. Eti sɛsi a sɛ wote sɛ ɔba yi waware foforɔ a ɛbɛyɛ ɔdɛ. Me deɛ me deɛ ɛha me. Oyere ne ho da so yɛ ɔfɛ bio. O da me se ɛno deɛ ɛha me. Yaw, enti sɛ yɛsiesie awareɛ no a, ɛ, w'ani bɛgye? Dabi, dabi, da, ɔba a watumi di makɔ wadwo mmienu, na watumi di matra adu eh, Kumasi, Nhyira, na me masɛm abɛda eh deɛ, in never in my life sɛ ɔba wo saa adome me deɛ, dabi, wagu no, enti, enti, enti ɔba a ɔmfa ne ho na, na, na me nso me, me nso me, me nso memfa me ho. Ɛɛ. Ɛbɛhwɛ mma. Ah, every, every, every month, ɛbɛhwɛ ma sɛ ɔde nkwadaa no pɛ sika wotumi fa nkwadaa no de kɔ adua so kɔsese sika ɔn abira mi mu yi o wofa nkwadaa no kɔ adua so kɔsese sika abira mi te hɔ nom a mi nim ho hwee nti nti kyerɛ nti ɛnyɛ ɛnyɛ ne nkɔso na ogu mi no nti sɛ ne wɔde ma du hɔ deɛ a ɛyɛ nyame na ayɛ dɛ ama na aba saa nti ɔde ɔno na ayɛ dɛ agu no. ɔde nkwadaa no kɔsese sika. Ahane ɛwɔ ɛwɔ new adubi ase. Ah, wo deɛ menye wo ni. Wo se. Menye wo ni, menye wo ni. Da, me se wɔde nkwa kɔtete sika, me me sew, me obi afrɛ me aka kyerɛ me, me nso makɔte ahu wɔn. Mebisa na ɔse anim, mebisa na ɔse anim. Ɛna ɔde nkwadaa gyigyi sika no star bɛn na no ɔde ɔmo yɛ na ɔyɛ ano asɔ ne nsa me kunu awu na ɔde sɛ ɛna yɛpɛ sɛ woyɛ kyerɛ mi ehu kwan fa so ano ɔde nkwadaa gyigyi sika. Ɛyi madam bi wɔ shop wɔ ɛyi ɛdibi ase ase ɛyi ɛyɛ ɔkɔ madam no wɔnom a ɛyɛ ata sɛ madam na ɛma no sika bɛyɛ sɛ madam ni wɔnom a ɔkɔ na ɔka kyerɛ wɔn sɛ ah na mi ni sika o ɛna mi ni sika ɛnɛnboyɛ ni di o ɔn na adwuma mu wɔ ɛyifoɔ no nkwa na wɔn si adwuma no agye sika na wɔn de ama no. Na bàtɛ ɔbɔ na kɔn homa ɛna ɔkɔ hɔ kɔgye sika no anaasɛ. Mebɔ no akɔnhoma every week hwɛ o hwɛ o first na na first na na menya adwuma no first na na menya adwuma no mema no a week 80 cedi ɛnso na masa bɔ akyire ka 30 cedis ɔn nti akyire a ɔbɛgyimi ɔgyimi saa gyimi no ɔmfini sɛ sɛ sika ma no mɛde mɛte sika no so ama no ayɛ dɛ ama no aba fam first no mema sika ama ɔfa ho si hɔ anwa si hɔ nso si hɔ nti ɔnni problem biara Ba ɔsɛ sɛ ɔdi saa nkwasɛm no ɛna ma meyɛ dɛ megyaa asɛnhyia no nyinaa mema no sika ba edu tɛm bi a ɛyɛ tɛm bi a na ɛdini mu deɛ wɔn sɛ adwuma woyɛ adwuma ɛyɛ tɛm bi a na sika wɔ hɔ ɛda bi no maka sɛ ebi na sika ni hɔ no baa na ɔkyerɛ me sɛ mede sika no ɛtwe mpena na ɛsɛ ɔde ma yɛ dɛ ako. Ɔtaa ne oko. Me ɛne ɛda ɛnyɛ easy. Odi w'atɛm. Odi m'atɛm papa sɛ me nkwaseɛ nyinaa. O na sɛ mmarima de aborɔf din ne kwasea ɛna aberewa bi aso borɔf din ne bɛ yie na obi bɔ ɔborɔf din kyerɛ wa so ɔnyɛ o. Yaw. Mpɛne sɛ yɛn nanafo nsuro ta ɛna wiase sɛ bi wokɔ ɛɛ bu kwae ano agye mmɔborɔ suman eti ɔbaa deɛ woyɛ dɛn ɔbɛsɛ wo kwasea eti ɛn deɛ yi firi mu koraa. Ɛnti sɛ sɛ ɛkwa bɛn na wobɛfa so a ɔbaa no sɛ wonhwɛ nkwadaa no wobɛtumi ahwɛ nkwadaa no medeɛ da medeɛ me no me no ɔnsɛ mede kaka mede kaka yɛ sɛ mewɔ asɔre fie sɛ anka ɛyɛ yie mu a anka meyale yie no anka me me ma dare me fa dare gya mo ɔmo sika ɔmo deɛ di by ɛnam ɔbaa no bu a ɔmu ɔmo nti no ɛna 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 de ama no aba saa mepakyɛw mepakyɛw wokɔ tena asɔre fie ɔbɛ ɔno aduane mmerɛ wo da ɔse wokɔ tena asɔre fie ɔbɛ abosomi nsia no ɔbaa no noa aduane mmerɛ wo da me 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 kyɛkyɛ a me fo kɔ adwuma sɛ gɛre sɛ ɔno aduane abɛ me ha da maame wanoa aduane akɔma nda mepakyɛw ne maame sɛ ɔma me nsi hɔ nti oh dabi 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 wankasa no sɛdeɛ wo kunu si kasa tirim ɔden Woyɛ mmaa no a bɛrima nya akɔnhoma no a bɛma no bie. Wo kunu anya akɔnhoma akokɔ koraa na abɛwe a na wahɛ da ɛretwe ne serɛ no fa worɔ fa w'anom na ɛyɛ bɛrima no akɔnɔ. Adɛn na ayɛ saa? Odidii me nyinaa koraa ɔbaa back sɛ wasesa nti mewɔ sika a memmɔ akɔnhoma na onya ne sika a ɔde ama me. 3 months meyɛɛ ne nyinaa da a ɛdui a ne pay duu so no a ɔkɔgyee pay no a na ɔde kɔtotɔɔ TV na mede too panimu bi anim na ɔmo se me kunu de agyapadeɛ aba fie. Nti me deɛ ɛma me. Na TV no ɔtotɔ kɔma amaa so ɔde brɛ wa. Mepaakyɛ ɔde besi dan mu afei deɛ aduabɔ no aduabɔ no kora ni so na ɔsesa n'adeɛ nyinaa de kɔ ansa ho nti me da me yɛ bi but ɔyɛ adeɛ ma me na nkwalaa no gu me so nti asɛ yaw na yɛ a mede yɛ saa adeɛ no nyɛ me pɛ because ahummɔborɔ ɔma ɛdeɛ paa na ɔyɛ wa ɛma yaw ɛma de yɛ saa nneɛma. Dada me di nokorɛ ma no but ɔnni nokorɛ ma me. Sɛ sɛ. Sɛ ebi a te sɛ deɛ ɔbɛka sɛ ɔnni sika nti sisi ano. Ɔkɔhyɛɛ mu a, waba. Nti mɛgye no atom. Nti na me deɛ ɛyɛ m'adwene sɛ mekɔfaa nsa no baeɛ no, anaasɛ mede no kɔɔ social welfare, sɛ wamma back a, wɔbɛhu sɛ bɔyɛ no mmaeɛ. Nti n'adwene bi na ɔde bɛbiitii me sɛ sei nti na wahyɛ da abɛtena ase sɛ party maba. Nti yɛdi wie no a, ɔsesaa ne TV nyinaa kɔeɛ no, da ɛno ara no. Ɛbɛn fie sei no, bɛn nna sei ni? Mepaakyɛw, memfa no sɛ 6 months na ɔka no abo. Na ɔbɛyɛ saa nneɛma kɔɛ ɛda atwa to ɔbɔ akɔhoma yɛ dabɛ na ɔma sika mpakyɛw mfa sɛ ɛnɛ ne 3 weeks ni na ɔma akɔhoma ɛna ɛna ɔma ɔyɛ akɔhoma ɛnɛ ne 3 ɛnɛ ne 3 weeks ɛɛ ɔblɛn 800,000 o na sɛ ɛdeɛ nka wayɛ adeɛ kakra o nipa a ɔyaleɛ sɛ wadi ho adanseɛ sɛ ɔda asɔre fie mpakyɛw asɔre fie sɛ wɔnkɔ bɛɛde hɔ. Mpakyɛw daabi. Oh, me nua baa. Mpakyɛw ɔkɔ adwuma o. Ɔkɔ adwuma ma ɔmo pay ba ɔmo pay aba atoa so 8 million na ɔte mu 800,000 de ma yɛn sɛ ɔde totɔ nneɛma a ɔde. Ɛno ɛno yɛ ɛno yɛ ntotosoɔ dudu. 8 million ɔde ohum 80,000. Ɔde totɔ nneɛma a ɔmo de bɛyi ne ho. Tɛ no koraa meyɛ sɛ mengye ɛna maame bi toɔ no kaa sɛ mensom saa. Wɔn nso ɔno koraa ɔsan de ka wɔ hɔ 16 million sɛ 24 million. Nti menso mu saa na mede da a meso mu saa. Yo, ɛyɛ ɛyaw. Ɛgya. Mesrɛ wo, asɛm no mehwɛ mu no ɛyɛ pɛ ɛna ɔbaa no pɛ wo dɔ no ɔdɔ wo na ɛm sɛ ɛɛ ɔmfo akoma ɛnhyɛ da ɛma no. Mesrɛ wo, ɛɛ akwadaa nsu nyina anofoɔ na ɔpɛ onya anofoɔ aho bɛtɔ no kwan bɛ na ɛɛ yɛbɛfa so a bɛtumi na ɔbɛyɛ asa akɔtena. Menim sɛ yaw de wo nom nyinaa ɛbɛkɔ wadaroma. Yo da, meda ase. Ɛɛ me deɛ nokorɛ deɛ ɛyɛ baako pɛ because kama meka kyerɛ sɛ ɔde koma me soa na me soa ka yɛn sɛ wɔntwɛn na wɔnhwɛ nea ɔbɛyɛ no wɔamu me soa na ɔde aba hɔ no deɛ ɔbaa no ankasa wagu wagu no dada sɛ ɛdan no a hwɛ ɔba ɔbaa no kwan a ɔde a ɔde ma fa so no na me ɛdan a me ne no asi na me mekɔ adwuma asɛ meyɛ forest guard ɛ meyɛ forest guard ɛyi nkwadaa no bi ayi ɛyɛ apɛsɛsifoɔ no bi na yɛkɔbɔ dwɛn sɛ ɔmo fɛ dua nkɔ a na memna na wayi me blanket agu bench so na mada metumi bɔ dɛm aa bɛyɛ 11 mebɔ dɛm ma no bɔ bɛyɛ 2 na wommie na mada bɔnten da mada bɔnten ɔba mema sika sim dan o mada bɔnten wɔyɛ saa six times nti sɛ nka obi kum mi a nti nti nka na nka obenya me ne makasa wɔ hɔ Ɔba mɛsi dan wotumi yi me blanket gu a ɛyɛ abɔnten sɛ mena abɔnten na watumi ada mebɔ dam bɔ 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 womie me na mada abɔnten ma ade akye that six times. Oh, wonnu aduane memmɔ sika deɛ a wonim sɛ wokunu me mammɔ sika deɛ a wonni me wonnu ano adi ebi kaa na ɔde asi dɛm ade kyɛ na wadi saa. Ah, fufuo bi kaa na ɔde asi dɛm. An. Anamfuo ebi kasa na wode si dɛm a ɛɛ wonim ne borɔfo. Mpakyɛ daabi. Sɛ ebi si hɔ ɔho na adeɛ nkye so yɛfrɛ no nkuna so sɛ adeɛ kye so so yɛfrɛ no KKF ɛno kakafunu no no. Ɛnti KKF no nyina wɔdi. Wɔdi adeɛ kye no asa bɔ so no wasa di sɛ ahwɛ o hwɛ sɛ obi a mate sika tɔ atale wɔ hɔ na me nana awu na merekɔ ayie, wo se mantua wo ka nti no, ɛwɔ sɛ wofa atale no sie na wofa me shoe de sie. Ɔ, wotumi bɛhyia me kwan so tete m'ataadeɛ mu sɛ woaba sɛ me ne wo bɛgyina, abla nso a me ne obiara nnyina ho. Sɛ ateetee sɛ m'ade, me menyinii o, meyɛ akwadaa, nso mesua adwuma ntɛm, enti Nyame hyiraa me. First no deɛ na ɛnte saa o, but nansa a m'adwumasɛm bɛsɛeɛ no deɛ, woyi, ɔyɛ me sɛ like obi koraa a menyɛ nipa. Ɛyaw, wonim biribi? Daabi. Ɛ, aka nneɛma kakra bi na ɛwɔ sɛ mo mmienu mu hunu. Na da bɛn na yɛn nsa bɛka hɔ? Yɛpɛ sɛ yɛne wo tena ase kakra na yɛhwɛ nneɛma baako anaa mmienu na yɛhu neɛ yɛbɛyɛ aboa. Ɔpanin, mepa kyɛw, meda ase. Seesei ara paa deɛ, meyɛ mo nsɛ meka sɛ manya kwan aba hɔnom a, na ɛyɛ ntorɔ. Because wɔn mu ɔmasu, mentumi mma ɛhɔnom. Ɛɛ, mentumi mma hɔ. Enti sɛ ɛkwan bɛ mu deɛ a, ayɛ sɛ ebia wɔbɔ me asu asu ansa, me nso mennim da a wɔbɛbɔ me asu. Hmm. Ya, ma wode akyerɛ no bɛtwe nkɔmmɔ ɛda ase. Ɛyɛ Solomon ɛna yɛne ne kɔtwe nkɔmmɔ ne yere ɛne ɛ ababaawa Patricia yɛne ne twetwe nkɔmmɔ. Patri Pat. Papa. Mesrɛ wo. Nneɛma bi ankɔ yie ɛwɔ wafa. Eh, woayɛ bɛrima nneɛma bi. Me koraa meyɛ bɛrima nka ɛbɛha me. Hwɛ mmaa ho, mo nim mmarima yɛ o. Ka mbɛyɛ sɛ mo bɛyɛ sɛ kraman no. Mo nam ano yɛ sa mo. Nanso yɛ ana mo nunkunu ɛne abufuo no ɛba mo mu ahu. Monyɛ nea mobɛyɛ nwie yɛ a mo ho ntɔ mo. Woyɛ wie nso a ebi a mfa papa mmerɛw na de animguaseɛ na ɛbrɛ wo. Bɛrima no wayɛ adeɛ paa. Bɛrima tim bɛbɔ pono no ayiri brankɛte agu abɔntene hɔ na. Mpakyɛ ɔno ana ma me ho kwan sɛ ɔkɔ nti mento pono no mu. Mentumi. Na waba abɛbɔ mu a na wate ne ne a nti womie no. But wankasa no nkwalaa adwene kakra wɔ tirim. Nkwalaa adwene wɔ tirim. Yɛnwale saa o. Yɛ. Yɛ maame no mu a wɔn di yɛ papa no mu akyi wɔn yɛ agyapadeɛ no gyimi paa na wɔn gyimi yɛ. Wɔn dane adeɛ bi ɛfɛ no doormat. Wonim doormat? Mm. Ɛma mmarima tiatia wɔn so. Efisɛ wo kunu yi sɛ ɔkɔ bɔre kɔ adu so afa ɔba aka ho a wobɔre kɔ adu ɛnyɛ yie. Sɛbio ebi a ɛɛ ɔnye Bible ni ebi a Bible nkyerɛkyerɛ kyerɛ sɛ bɛrima nfa ayerɛ akyi ebi a ɔnye Bible ni nti. Woyɛ ɔbɛ kootu kootu baako pɛ David ɔwale bebree. Abraham ɔfa ne yere akwadaa. Yɛ mmarima no duru baabi a yɛ ana ɛɛ mmara no mu kakra go ma yɛn. Bɛrima Abraham yerenom bebrebe ne nyinaa akyi. Kwasi wadeɛ no ba yɛyi mu. Abraham na ɛyi ne ne yerenom bebrebe sɛbe ɛɛ David ne yerenom bebrebe akyi ne yerenom baako kura no wɔware mmarima mmienu. Mesrɛ wo sɛ wobɛware a wo sɛ adwuma wɔ ho wohia nneɛma pii a wɔsɛ woyɛ sɛ woma medi bem medi bem baa mu a wadeɛ bɛgu medi bem me kura kɔfa baa medi bem wawadeɛ bɛgu na wawadeɛ bɔ mmɔden gu a wobɛbrɛ papa nyɛ sɛ mebɔ odua bɛwi ase ɛno aduru asɔre mpaabɔ ase na afei wopɛ sɛ wo kunu ba fie nso na ɔma mmarima yɛte sɛ nkwalaa yɛte sɛ bɔɔde dwe wokusakusa ɛyi a ɛbɛka nkyɛn bɛrima bi a mpɛ wati bi waka me wo ne wo kunu te wonsi wo kunu nneɛma sɛ me kunu sɛ ɛnyɛ fɛ sɛbio woware no woka ntam sɛ ohia mu o sika mu o yareɛ mu o wobɛdɔ no akɔsi owu woanka na adɛn na ahia wo kunu no ɔnni sɛ mmena sika na afei wo so wonsi nneɛma ɛno nso na ɔgyina so sɛ wonsiri nneɛma deɛ ɔbɛkɔ akɔfo obi ɔbɛsie sɛ bɛrima kɔ afuom ba anaa ɔkɔ adwuma ba na wabrɛ na wasa bɛsa nsuo na ɔresi ne nneɛma ahomete ɔnya obi a ɔbɛsi ɔde bɛma no sɛ ɔto wo kunu ho na mu no na ɔnya akwadaa a ɔbu no ɔbɛfa no sɛ ɔde ɔwoyɛ girls sp wadwene yɛ sɛ wanyini mewale me kunu akyɛ na anoa aduane maa kunu ni na wonsi wo kunu nneɛma ɛma sɛ ɔne bɛrima nda no watu baabi ɔne bɛrima nda watu ɔmpɛ nkɔ asɛm ɔna de n'adeɛ korɔ no masa bɛrima bɛkɔ akɔfa bi wɔ abɔntene ebi a wokora no one star na ade ma no nya kɔ abɔntene saa na ɔkɔnya na onim adwuma no yɛ na ɔsɔre tena akunu so na ɔwoso wo kunu a ama n'adwene sɛe a Masa wato pa nyɛ n'akɔnɔ bio. Ahwɛfoɔ yɛ ba sisi a twɛn. Charlie ginger liqueur, the original, woyɛ dɛn a. Yɛde me too aduru so. Nyame adom. Within one week naa mpo, na afei deɛ ma start mehu improvement. Ah, wɔyɛ de wo baa no one week pɛ. Ebi fa na ɛde me baeɛ.